ɔte kokɔ so twempini ɔkasa no ma tutu ontoma sasese wotieo na Krobea am on fire kajagum na yetieo mienu abo abusuafo yabamu nyina ha braso sansema hodo bia yaboaboa no yatudin Asem Beba Dabi kase ebo yetesemu na yede emamo na enedai ensama yede abramu no emunya de sadia no pa yedi kan ma munya ne ntiasa sa odo ani ekire ekumase Central Market ne fa baby uko Hello FM hodo na ejabi atoso adan ye honumu ama afrana mwa anopano na ne kano na aye kana omuduma enum ama empokura no wonuma frefre fayafo ni bi o mantan bi mu se omemebo omo na yebesa akọ obio ni akwa akọhwese gya no san na akwa akoduru galamse ko o man ga na swaye no nipa no bi nso de mrahye wonsa ya wo ye de ope China adishemienu o man Ghana adishemienu wode mrahye wonsem akotu galamse se breka sei o aposi fonsem na ankra efri eyemfimfim mantamu eba ekrese HIV basrofo kodiawuo no ama no homre so pa ya se bredie edinya enti aka hu bia ma apomde admakuo no atumbabu no fo sasa bempradu asa hwa na ho ya loko otrasnent na ya yusu condom wenum ani ahofro ne yaboaboa no yatodi se Asem Beba Dabi kase ebo yede ba besomo ene awiabre na momutie na sane so fama yese ewiase aboantatia obetime atwere asu ya no odama baase ne sente enwuma kwabia da roma eno amaso yase yanse hudo yede ebremo vitamak no ewodwaso abusuafo yoma hodo bebrebe ye ba ye mfia de odiniye yenya problem bia dantikoso ananom onum ebeboa o ewoso ya magdreng e hono cafe bia anim onuma wadwen na vitamak choku ene de atio bro maka wo koko ene yede aya de koko aye bia no eye papa ntia no anum bia ma me wate ena vitamak banana ene de kwadu na ade akwadu yede ye bia no ade no delicious de papa ne sanso boye pa emani padua no ena vitamak strawberry eno so hye pa enti na wiabre ya ewia na sebo asemo bisa no wonya ba ko bia no obo no gona agobo na akwada no so no wamani bi na wabo de agono bosa supermarket bia mu wodi ebowura ho onsa ebetimi akabi perfect series books no ewodwaso abusuafo enwuma we enwuma bia so nya bi ma akwada no obebo nwuma sebiri bia ba behwe fia ma ne ma timi akonkan ene ewadua ni koko woni tirimu enya de akate besi so ewo kwan bia so Ghana Defense House for omaji atuma kwas no nkoso yewo English language basic one ko junior high school 3 where our people history of Ghana RME and afi computing KG1 ekopin basic 6 and afi creative arts basic 1 ekopin basic 6 no ni nyina da ebi hono science ne maths de me na me nkakra eba no motofo de ma eye nursery 1 ekopin KG2 na numeracy hono language and literacy OAP and creative arts funness ni nyina etwetwia na abusuafo basic 7 and eye basic 9 no English language social studies science RME computing and de akaka ho nyina da won sa be ka bi honom perfect de ode aba bebo mu ne se wose yam fantom anim se enei no pass questions no supply the schools ahodo e man kwada ne de so masonhwe e de final exams no okwa enya de ode FIFA akokoti e beba fie kwan bia so mock exams supply terminal exams supply midterm exams so yes supply yo kuma se aputu eja ye be station hodoma enkra danso ma first stop won sa be kayen bibia ni awode afre yen e wa homa so 0243299938 0243299938 and 0540755465 0540755465 All Saints Catholic Church here no Santase Fanchine bra emu na Parish Youth Council no edijuma na sebre wonom no take FM ato abasakomu Kristo amani hu na di animu a ebe ya Easter praise jumadie soronko ya yade eba wa kwan mu na asentre da jumadie ni suni wo say hallelujah is our song na eda no enye yebebo ahurusie dwom yebebo yeye dwom adwomtofo kukudam ane eba jumadie na se ohema mercy ubehu no jojo ahen Peter Usu ansa na sa da no na ababa behu se professor kokoto age microphone adwuma obebo wo no me anso meba papilo mu nyina beto dom sa da no enya asem ketwa eda no yakwasiada epu obosu me na etoso aduonu nso 27th ewia no na dwumade na firase enye ye gina mu a wudi asa na mpabo awa ya na afi ukofie ewia no na ken na dwumade na firase All Saint Catholic Church ya no Santase Fanchine bra eho na dwumade no ekoso 27th April
2025 year wo mi ya dan so a na wa beka ye ho na ye ne parish youth council ni nyina ka bom na hallelujah is our song no ayeye nye hurusie dwom na ya bo e dia kanfo ye mbofo no ya frametri modahine nana kwasi wusu e chawo me ne me ofa se abrewa ba Kofi Chumasi afa sam no enie Asem Beba Dabi Samnaba ensamba nana ensemidie esi G dan eyare hosam papa ansa na no momra Facebook otek 102.9 FM otek 102.9 FM na momra mehwe mani so ade asama asie ya enefie akwakwe efie da tuntum ade ama adwadefo binum a wonom edi wonom dwa ewo kuma sekropoi mu ni titiro eye Central Market anim hodoma bia ufiri hodoma na okọ race no so eben Hello FM hodom anasa twini bia mpanimfo aya hodoma mfaso kakra no saa elia bu hodoma sɛ de obi kae no hodoma sam na mekan abusuafo momra Facebook otek 102.9 FM ɛna no pɛi wa abra ne yɛde kase no ɛso mo na no ɛne anya ne ntie sɛ eja bi atɔ hodom na efranam ɛsen atemuda obɛka sɛ wiase ɛna ɛba bɛsɛye enti akan ho bi ɛma yɛsoma yɛn sentwani Professor Kokoto Kwame ni mboaten se wono anda kwakua wono to nyina so no wotimi ehunu so enti wonko na onkonko se de ma asi kro kwa me koduru ye no ampa ni nuane ampa asam no aginsemu atra adwa fampieto prame atra ye ntimi num no kra na kwa me aba beka yensa e ofie hanom wo koye de ohu ye de oteye no oba betesemu na ode amaye prof ana de waye mre Nyasem ketua ohu ani so ade yakura wo fi hakura yetena na ntena nyasem ketua boye nkyiremu an enkoma yedie ye bedino video kwa so se asem no woni tuemu a ana ohunu se de sitie pa that's right etino abusia ni nyina ne se anapa ibra nkra ne ba ye se ejada kejetia ne fa bi no ye bana ko but before that me drew men share na ba na mu say e wisi bi kumo nam soro e de bra Facebook and so na video one e de ma wo no ebusuan de fo ni be hwe enie o say me hwe a men share hospital woni men share hospital woni nie enti wo de imagine say eja to fan say edum PZ anim ho na wo gina sanwase na enwisie no ukun enwisie pa as a result of eja ato ho no e hye ti do ni ba say otum say we ebra me drew me share sabia me nya nru kompomio ana hunu sa enfonyini ti ma ye de me hye ekọ ye bebia scene ho no na me drew ho no no sadi na jane sitie no ebusua eno so video eba ehu enie ya we ni ye na ahyase ano ho no ano ho ni nie enie ene jane dem sa no na abusia so video ye da so ya ene say wa wonim kumase bia no udu otum for about ne so ho no mo a say udu na ichirem e Central Market ya bia kana Central Market wona say obkas bi gina ho pa asafo nya ho stores tia bi na esa ya abrosen to aso mi no okay ene wo ho no mo ana do ni ichirem sa wo ko adum so bo asafo manim ho no mo a Hello FM building no Despa building here dey e wo ho na asna bedu Despa building no abrosan mienu eto aso ambo akono yedi kan mosque e wo animu no correct ana abrosan ba akoto aso ansa no do Hello FM abrosan no na sa abrosan mienu yes ha otia ne mfimfini race ne so ho no ana ma na bo shops bebre wo ho no a emu wo mo kotogo kwa so wo mo kwosesa niema omo eyedwuma wo ho no enti ade mo kon fra blue light blue light yeah so yeah blue light enti eja no to sa shops nketwa na e ofom no ana ehye ya kwaka sa abrosan no enti e ka sei sa abrosan ne mienu die eja na kan mu nyema asenu nyina bebe mutun tonto Jesus ne fon sa hodo ho nyina affected asenu nyina na eja no hye ya ma ebeka blue light stores na esen ni mu ho no enti ebeka no na no de siye na bi o teso oka ona akọ edu baby na omu kirema cosmetic shops ahodo bi e wo ho no mo sa blue light line so ai enti so mu no na fe e kosa de obi de bomb ana dynamite egu odi jatum ana ai se odi na ka bebre gu fa ako knockout na tita
a che se na ano din ye papa etiene udu kumase a wonfa na hogono so dabi onfa na hogono so kra na eto musa no mejina asa ba ko peda me kan se ejawe ade ba ko betimi aso ano eye wo na omato a ebeka for dredge na se ho no ai eno nko a fi se dum judgment for by cash ne so so munya kwan nwuram nyumadumja no omunya kwan nwuram nyumadumja no. Now let's move to the next video. Third scene aye shiwie ya no aginsemu na so hwa ade aginsemu shop se wo ho no die ni nyina aginsem prani ejana prani nyina enti enim ho no the last end no na na jane dem a ehie the last end na jane dem a ehie no wa pra ho nyina ashe papa sanka ne teteja kwa mpon wo hye fu sa de pra wo wa hye pra so ya eniema ne ajapade a abusia ase wo ho no enya asem ketwa. Now let's move on to the next one. Now eba sa no trading activities wo kumase aba stand still. Yes, eba stand still. Che oh dom egu ho. Wow. Obi nko ana obi aba oni abra Facebook live so tech 102.9 we tech 102.9 FM so obi nko na obi aba obi nko ana obi aba obi ejo do ne se gu ne bo se die na to Asante men die na to Ghana men ne se edum ho die why choked obi nko na obi aba no mu jino na de obesusu na che se ayare ho sem. Now yenko the fifth scene the tosunum video tosunum Ghana Fire Service for hurricane hanamom ka kesi wu ebe yo e na o ma twede mu ntum bisi so a kesi pa ni asan the whole region. Yes, can you believe say car no ba no car no ba no na ada car so blocking onya kwankwa no duran campus so taxi driver we indiscipline he omo fi kra baby ato baby say dey see frana mu yi o say fire official ko o mun kumanim car kesi na e ba no benya baby ko agina omo fi fire service for no na ma bekem indiscipline driver no just on take cross fire kai ba foforo ba me ma akoma nkosoro foforo ba ma akoma nkosoro enti udru hon ma eja no de no kwasem nie ahye ahye papa ma busia o ma. Now the last video about me say papa pilot me e de atoma ma me ya ebra onum edum ja no wo say ya na nkrofo ka say fire service for pilot me de ba kwasan ba wa da ma he ho dwuma me ya na nkrofo ka say fire service for kono na ensuo ni kanim whoever will tell you that onim fire for dwuma even fire for muka a break it down crowd be kono ensuo any ka na say no muntua no so dey be say ma fire for to ka free fire office no dey be gina fire say was ensuo ni say ko tu obisa ko pensa ba dey do no omonye sa na dey tia no say we fire for ensuo ni sign no ye be a friend of water hydrant omo kwa o match dey yes was on between so na frame ba ko Dr. Mensa ka ni 2 year obedu onya kwankra ba Dr. Mensa na ya fa fise 40 pavement so utum ni ka bo ni pa ku no ya be twa fa ni pa so nti so wa kakra okodu afa na 4 year omu niema ama kwan ama abedo na hydrant o metime so o muti hydrant ne so muti hydrant so so and the fire for do honom no na o say o mo patch o say esra mu so no free ho na ntwin so na ja to pizza tede mo ni nkodum no but ye Ghana for na be san baba ka be complain say fire for nyom adwuma yi okokuma ase monten so a hydrants ahodo okuma ase na adwade 40 so ati ase et we na ye niam contribute to sa disasters ahodo e bia ya na no odin now e ba ni e he ni adwade fun bi din komo omo how ateti o mafemu di obesusu di obe chense mu kire nsa no mabro bi so ye ntie bi radio monomio abrachefu ai muna monomio amasasa emergency no asi se mumfa lifting machine no emra ye hia sesi mumfa na sesi so matia mumfa na sesi ye hia lifting machine no na first size for no mu de akoso no pesa no entimi nko to mu de lifting machine ba play omotima ko ginam na omode akona agum apampamu no because any elevator betumi ede akoye nti esema omoda bisakiti na kasa no omanfa ma no mutena ama ejane si wie no so magida bedi a ene ombeto popoli bobo jobe condemn
Jobe. Oh, Sikadia, and ya Chuchudi, Bintimi by and Nimada Dao, your Fabigum, Sikadia Chuchudi, and I used to be and to say, Nakotuka say, it is Chuchudi, ya she a free and sat. One measure, cast training, she minimum going to call mobile. Fire service. Yeah, they see a memo China also, and to no man, a Jan baby a toy now, or Mutimiche, man of a toy, you are going to create you a mocha. Yeah, you to 9 years so. And a situation is police for New York, because I confess on them. And on fire service for the day, video minimum continue to mocha. Yeah, what despite building him there. I'm Fetubia. By no money, a chain, be be say. By Anke, by me up for no more. You knew my Juma mobile bay of did a binner, but did the Uber drove. They don't want a bay, a bamboo. To mean my country fire service, it's your ya ba ya tebe to mi smeti atonsu ti fa service na de manu aba ana ka private car bi di na nim wo medu na nsuo ni a ka nsuo ni ka nim fa na fa service nsuo ni ka nim e ti ba ku de ti ba ya ele nsuo mo anu so 20 min fro se no ni di ka ba na ka we ba ya na ka we ba ya e ka tebe jani so start no wan e ka anse anu amedu ya ti de we asa fa service ni bia ni nsuo ni a ti de ba sa jana na bashie ana she te hosh ti yanka ye ho ne ma ba ye ho nyina mi bills bed yo ho ni niamma ni na ma ya me store to say e ya patan ma ya store ni na ndu obi ya mi bills bebre tase mi ti mi ka ba ku kra mi bibia mi fie no ma bonte so ni mi bibia. Well, we a year the former no be and I say one canon. Ni we asante man tema dun judgment ko no do dano fire penny or dano no so kasai ye no edin komoma o cheche oba ni omuhunu ye won so minti ni awde atodwa stores na wo han edoso but nyame enimu ni anhye no edoso ni anhye no eno so se ni anhye yes obetimi akan stores no emoko amankasa obetimi akan ye an education why every time education education every day education ni dey ekoso won say kejeti e kra ye wo market awomo ye permanent yes awomo ye permanent market nti every day education education every day anajo market ni na ye wo say president ama directive nti ye market patrol anajo so education one thing is education na fe wo betie na asempa say adwempa etie na ode ayegum tenders ni de ni amekira on say tenders no you will be but tenders na nyi do get into ye manage won anopa obesiesi na nyumre another problem aba ye manage won tender no asa ye your very 25 but ye fan say at a given time no 18 or 19 and a year reporting my authorities say we it's up to them to take action. Eruna make us say that ye ba higher regional minister to e wo PGT or my order say police interest say be nipa na fee pavement no so yes we will recommend so it's left your authority to do that. Well, we a regional fire commander so come on here dey enti se say dey no kwasem nie se odru e honma sika ejapade ebi asay adokra de beba so akiri se dey asane omo eja no ese no eja no wie ne dey ontimi nkan shops do kra just eja no wie ansane etimi akan shops do na hwe niam asay a yankwa ma no so na yankonko hwe yansantwre ni Solomon Mubutu hodum yanko hwe se omatimi edum na na ase gusu a ehia solo Ina baba solo what is saying iti ade igano de another black kakra ba nini na no metu dum iti as I fire service na ko fa street in 12
fire tank aba and matter for immigration. Said the bay on the Shana, Jana Mabla, he said on the net to do na Nemo Diakan also there, and here a book for some motion, the gun in the bed. Asha fire service for London and Paso don't see. It is dry, so the church of Yama, the Tipan can look at it. Solo wada man say jana dane asem frama ne boko say adane na ni di na a kire fa hen fa twa sanfo ni kire yen isi a de bia anoya den ye wo central market wa by the bia mtonton ba yen ahon na isi ba yen for no isi a ho na anoya den pa obanya bresa fire so be to jani na ula to kata to met mo na isi a de jana no from kaka. And they say, "Oh, yeah, baby, fire for no cars. It was saying or more year, Jumano." Those no one here, those here, the Maniki can be over there 50 stores a day. The Daniel Bushra Dama or Munka so, local body say no, yeah, we share social media, who's our Yama Yachino. Sign a bumble in Sem City and I send a month for so see from a month for near my effa. Linya Rama, on the Nippon boss, please funny your mouth of media said the day on the shed. Now, it's an umbrella in a bank of Yama. Now, thank for fire, please pass out some meal. And for what? For more easy, and Yamana go said the day is done. And so we so almost switching for no more about Bofansa more. Or push some of the family personality. And Yama, Omeliano, Ombechia, no magic, Omadia back, Abba, Oma, Yaman. The police fund to slow ha. Move by the Bayak, the other person of the Solo, what the account, my men, Mawati, the basic Biarano, Yana Wami Aswati, Nemo Yana, what yet ye, why, Sabaya now, home, Kokana, Asimbia, and my wife. Papa, and Wamani, Boya, with the Abre, Ayara Husem, I was for Asem way a Kajabi. And the Diacano, Yebejai, Eddie Amana, Yaw Krobea Asante, one in Pamfo. One better Asem Beba Dabi nusu no na o matwa so afiri o ye de den enyeje we ye natural disaster asemu disaster yi wona wo de bank bosia na ye adwuma akoba ni sei no se nyame amamu a na ma bi oba ha be sun anopa yi oba ha be sun ye keko hianu wa mobro ni bi onim sa anopa mi duru onom me hu ya ne se ni so na mani asesa wo be sun de ma me bi je no na na sun yo confess ka wo hin ano dene entina e wo se me ye ntem na me firi obi because na esuru hodom baby a ayi ba ye o surprise jesi ai e honyina da blue light honyina mosque na wo honyina bibi ahye ano den adopani e kan me ba kuma se me hu se je ahye ato baby ahye se da central market na afi bi e ho no mo hye de but when baby aduru de ano den erade hu mo bo e jan ntia se national fire service penny pa no wonam kwaso a wo ba ai oba na ba be na eja ato baby ya free reinforcement yesi sunyafo nyina free wo yesi sunyafo aba and so still abusafo se dem di kai no asem we eye kajabi internet de ye ne mo na esu saa kofem se ye de ejade dumo no beba na wieye entimoni ye ntena ya fa betrimu da hene nana kwasi wusu echam me ne me ofase abrewa ba kofi chumasi akura de aka ne yemode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Annie, say, and I'm sorry, we be the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no, not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca, or pharmacists and hair shop. FDA, Ajay Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni ho. Perfect series any bi. Na GS, any naka. And so am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there. So ko bi kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no so say hwi. Wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wo mo a. Etufo nko aputu aja station ho a. Enkran dance mine. First up, any omamu ba bia ye tonton books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDAG edweden krato ya. Odofo, mami mi se wasɛm o. Da bɛn na ope brese. Ukɔhwehwɛ onipadua mu. Sɛde onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu, o blood group, o genotype, so ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say, enhwemu bia, bramien chain, my yen shemau. Ka cry a day bampo, brano, ye de coffee tem correse bibia de ye, na ye nipedria, ye de ne coordinate ba. But what ya say, ubehwemu, and tentem, na bibi siewa, ye wunentem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumase bremai. DVL and Enchen Pay, or Sequoia area, wa, Bibia Nyamien Kasa, 0244 97 68 05, Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Adonu mugurura ayeye ni na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi. Otek nyamema wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ni omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani mo hwedi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔbi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani kura na eyi tuo ma asekan
The one to draw on so on papa, on the subusua, you will come. A papa will be any chance. The cancer in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what brought for in young class, papa, why you be, who take it. More in interest, yet money in Tumpon. No more from Papa or dog, and some young woman can. And the put some man and yard next say, what will be much less animal here? Woman can say, man, and now woman will be anyone in a month. You're 10 years, no more. Papa and come home. The fish are great blow, should cotton bra, or do be a beco. What in Baba Nazi, said they are on the CC, not Divia to you. Already, one more than 2 million. And so one Yaku could do, and find your cotton bra while the few anymore. I don't mean, amen. Akosi alare edi asem ene de waba na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim. Okay. Misam ne tete ene ne tentene sey. Me ne oba bi na share ene yinsan baaye. Oba no tu aba me dem. Ama na me hwe ama no woi. Me to abadin. Me to abadin no wie no. Na se Ghana mrem no. Kura nye 2 years yeso ko school. Kwa ya mami ya makula no ko school. Ghana baaya o say akura ni yema ba atima yeko abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne say wo say akura ni yo ne ba ne yede na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o yema ya o ye dai o son daya na o yema ya ono na ne papa akura ni Yesu Kristo seken ya na sa na ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne say onka person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hia maba so me ba no school am say ja o chama o ni masamaka de beda onim kwa bia mention no kura sa aka frame of phone so ka zero te me yire no we ni berefo o ye ni berefo se ni brade na ni brade sa no ka kire pacha kwan na ne o yire twempna sesi ya ono a wo ma mempna kwakora no se wone wo yire twempna na onim me teme frɛ no wa phone so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yiri fa o ba bre no hwan kwa bio me ansa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fi e check out mo ni no 102.9 FM wo de awokwa ho a wa ye o de awie wa ba kuma se wa ba kuropon wa fa wo sire o so kwa no wato eme adura e de fa ba akoma no na me so minim hwe minim te se na akọ kama enko kama no ma de no o ma mi wi no anfo ba foforo wa fa bebre na ya no obisa o ka kire o se to adura e de fa ba bre na wo ya o kan de ne kire no ubisa ne de o se o de kokọ ne ge ho one no han na enyini nye no ya nye message no onu anyin mpacha o yire wo mfie be sai mere o 35 years Asem Beba Dabi eno watete se one kodumensa ena etwem mpacha wo de na ma wo gidi se ya mpasa o yire kodu se akura na to ho na ye wo mi atede akwaso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bu cha me wa fa ne ya madanche ne ya ne papa ma wo ne ya madanche fo o wo bu cha se akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o bu cha se na wo no ho ne nya me ya o so daya sesen o so daya sesen o so daya na o fa yi funu asem we there is over me atichire ma ti ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nsu to o de kula na breme se kula nsu o ba ne papa ho na so wa o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma me ni se ayi mbana awo me se 19 o se 19 o wa she 19 night wear and obo toma owo papa no e de mapra oye dey o papa no de ma epra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano
no opera nam hey amina on shadows dabi hey amina te ko de ma no wo hwemsum amama ndaja ma ko da bonten sama ka tire me so o pa o twem tropa di pamata de asami no che sa titire na me te se so ono papa na twempna de no opera de dem no a she 19 no botoma no an shadows what is one on na twempna mate ba ono de ha me ba no na me pete me je me ba no twem wo me pra masam ni na ni Asem Beba Dabi nebe yiro no no ka tensa min sa mani sika so ni sika so nko handan ne fiewura no me ko enso de me ko chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo kulaba o fie ho mo be wo de kulaba se senti me nim sa no so nim sa sa ne fiewura na ka on sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me wo se wo wanim sa e na ono boy ne nso wanim sa ye be wo kulaba o fie ho ti wo ka sa no so ko ha dan okwa mo ti kwa mo no ko ma mi maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko cause am me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me wo ma oba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwa mo ho no san de oba ti see 2023 no first January wono no dia wono no date dia so opesa wo kai no ba mi date dia ni so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedemu didi amedidi abe mi piano na me oba bia bompu ni mpu e wo kura na se ho sana na mpana me di mi oba o de singlet e na aba no asa bi na na be ka chen se mi am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di koe eno a emo anwa tin tomatoes geisha sika sa wa hene nya se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma be da weekends ne me kwa no so ba be toazo ona ato singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de bread be ma no se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie frifie me kwa akoto cake no na me share again o de singlet ne brand no bon so kohwe ball o park ne so nkoto cake ni beto de Asem Beba Dabi Otek 102.9 FM me koya na again it ho nkoto plot 2020 me hu da na me aba setena am so ko kire me plot na ono oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne senyi so wo bia oni ni bedi nko ma me ba se de ni se gana ya na mpeso mi di ba 19 na mpasa mo ba wunti na ma ba ha aba kura se faminante ni enko plot no so am famini anko nante anko plot no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na mhwigo mmienu nyina so e wo park ne so tam so bia wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se mi pie free fie ho no wona mni ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho a me ba dem no na ni picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska a hwe ni hu school enti de o ko twa wo mu nsuo wo park ne so ho aja nyame shirawo ami me da body ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyifo ne wabegyafo de tosumiensa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuan ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wa mu hwiye se obi kọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire o se oba na awukọ kọwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon a kire no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radio ase yansia da ase
ile jatabiribo mankuma nyame ayeye enka wodin ena wiai odomankuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema wodin kronkron no adofo ne adehye awiai yebema yenho ya hiehyia yebema yenho aha na yama yenho akwaba ahaye otek 102.9 FM sunie awiai yehia bio ene yifiada yedi Asem Beba Dabi dwumadi no na eba besom na dwumadi yi ye kase yedi suade ye kase yedi kire yenho nso ade enu nti na awiai a yehia nokre moma yense yenho se ye ba besuade na ya kire yenho nso ade ena awiai dwumadi yi hyene nsonso sese wo ba ye social media handles no a dwumadi ni stream live say ye Facebook a hwehwe Utek 102.9 FM say ye YouTube a hwehwe Utek 102.9 FM ena wi dwumadi no dem wadama say wo wuramu a eya ahye say ye Facebook ne so ahye eye YouTube ne so ahye eye TikTok ne so mpo na say na wi wo hwe ne a eno nso hye ma wunuanom nya bintie na wunuanom enye binsonhwe enefie eye bosome miensan de etoso aduonu kro emfimpinu ne aduonu num ene awi enawiai ode comment beba join me wo comment section ho ba bia odi free a wode ba no eye afaka ho bi ne enkan wa afidie yi so emu bia nso nte wonka ebrekro na emu no ye wo be love radio fo se oba Spain abuchimani mu a enawia be love fo amutie ye na mo hwe ye nyina no nyankopon hyira mo na ontutu mu anamo enso emfansiye
ɛna wie wo ba United Kingdom ni nso mu a yɛwɔ GN radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa radio Amansan FM Brainy radio ɛna Sahara radio ɔnom nyinaa nso monitor show no ɛna wie live ɛwɔ UK man ni mu yɛwɔ Kings radio ɛno nso ni TV deɛ wɔ Paris France abukyima ni mu yɛwɔ Dache Hima radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛno deɛ wɔ Columbus Ohio United States of America abukyima ni mu ɛna wie wɔnom nyinaa nso aba de mu abiebiem yɛ adwumadie no ɛtwagu mede de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wie yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛmaka nananie ɛnɛ ɛyɛ fiada tuntum ensɛm asi asɛnkɛseɛ ato asanteman ɔba de kyɛ me akɔ aba ya ɛgya akra mpom te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na me nso me ho ɔden ɛnɛ ɛyɛ fiada awia yi yasan hyia bio yɛba abɛsom ɛfiri anɔpa no ɛbɛyi nyinaa no deɛ asie ɛwɔ asantema no yɛahenkuro mu ɛnyɛ asɛmpa kyerɛ sɛ ɛnora yɛkɔdae adeɛ kyene a yɛse ɛgya atɔ Kumasi mfimfini ɛma sɛneɛ adeɛ no ɛhye na ɛhye franam so no ɛden ɛna nɔpa yi na metie kanu ɛwɔ nyansapɔ ne so na owura bi esu na otwa adwo na wotumi ho sɛ asɛm ne fie a bɛɛma nsu sasɛm ba fie na bɛɛma yɛ ne ho hwee na sɛ nyɛ yie a ɛyɛ su ɛna bɛɛma bɛsu sɛ wohwɛ aborosan ni na mfimfini so tɔɔso a ɛwɔ mu no ayɛ sɛ deɛ nsu yiri na sɛbesɛbio ɛtwi fa gotamu susan kɔ no saa na gya wei nso yɛ ɛna ateɛ sim enti w'ani gani na gya no ɔbaa bɛhyew store ɔhu sɛ ne yɛteɛ no na amanfoɔ nso ani abere ebi twe nneɔma epie na akorɔmfoɔ nso san nam mu ya wɔnom nso ateɛ si akyire hwɛ wo deɛ sɛ wohwɛ video yɛ ɛda so sese yɛyɛ a sɛ woahu sɛ aborosa ne ɛwɔ hɔ yi ɛgya dam deɛ ɛtɔ so mmienu no nase no nnipa nso hyɛm ɛyi wɔ nneɔma ɛna wohwɛ deɛ yɛabobɔ wɔ mfimfini no a ɛno deɛ yɛ kioso sotɔɔso enti ɛne ɛgya ne dam na ɛsui pi ɛgya no pra ɛpra wo ɛnyɛ sɛ so akra we enya nwanwa sɛ ɛbɛhye na we bɛdɛ na fire service for ka akɔ mfimfin hɔ a yɛhuni mfimfin hɔ ɛdan wɔ sei ɛna dan wɔ sei ɛna mfimfin ne abobɔ containers ne ɛyi aha sei ka mfa nsuo mfa hen ɛna abɛdum container gye yɛ dɛm bɛyi stores wi deɛ ebi akwan da n'anim ha wɔn betumi agina central market na wɔn ato aba ebi aha nso kwan bi da hɔ a wɔn betumi ato aba mfimfin hɔ no a ɛdan no mmom abɛyɛ wall no mfimfin hɔ no buwe bɛdɛ na obi atumi adum gya wei tinuwa ne sɛ damu na ɛkɔ saa baabi ebedura na hoɔden bɛpem no na apem so ɛnkyɛn hakora ka ntimi mfa ha wo hakora ka ntimi mfa ha ɛnɛnyɛ nyina ka ntimi mmegyina hakora na wato nsuo no ɛnɛnyɛ ɛyɛ kɔ ame nana ɔho te sɛ Ebenesa de odi abedura ni ɛdio sɛ wohwɛ videos a mepa kyɛw wɔ Facebook ana YouTube a hwɛ sɛ video wi ɛsɛ wei deɛ ɔhwɛ aborosan no baako mu o ɛda wei mu my goddess asesini wei deɛ nka yɛhunu bi sɛ yo asesini na me ba Kumasi nyina me hu sini ya atoto bombo ato dan bi mu na ɛhye bi aha no blue light for no mpabɔ fo mu no
sesi ano so hwe a sa area we na ye kan no jataba anopa wo na na wonam hwan no pa na ye very affected wo sa eja wo ya anopa na wonam hwan no pa edwadifo ben nom na ye very affected wo sa eja wo mu pa yo nana ma yen cheti fo na ye mo ma na se beba de se ne o ka se ne fia da tuntum no yeah asat me anopa be 6 na mete se ejabia to hello fm chire ho enti ye kasa no nipa na no report na se na bbc enti no odwane enti ma ahone kate e na omo ede ba kuma se hello e ho na no start se omo na se eje tete light ne tete enti omo hia fire service enti mimi free fie asat 6 7 pepe na me group na me se no by the phobia wo honomo sa abrosai bi sanso sa di kosi footbridge no honomo na ejana start aso wo ho ahye free blue light omo moton paboafo ni mu no eye chaos eye structures no mabobo ana mabo so abom nti jani damu shi free sa otumfro na ba to honomo sa de ko adum enie hello fm e kire ho ni nyina jadam ana omo se ajakuma abrosai bi na no de ahye wi soro ni nyina ahye wi ama na castor ba ko a abranti bi hye ho no yi niema eja asowa ne bonkum so aso o yi ni niema no tugo eye phone accessories battery ni niema hands free money sa niema no oyi enti obeti anse na chi bibia gi tom enti wo hiri soro ho e bi si form enti meme ya madwen say baby ade ni si shiba no mamin ko footbridge na wo de cross here free adum e de ko Roman hell hono no baby omofa konongo animu hono enti me froye e ho nyina enipa guho wo nya kwan enko enti hello fm dine de animu no na jane Andrew entom enipa nie enti se baby ode atosi wo gina footbridge ne so a Roman hell esro ho no bia aso da ni sina wu sane dia ba enie aha we ya dum de we ya dum sa we de ne ya dum eno ye no de atoso yi enti efri ho no ba na nipa no firi soro ho no abochenku ena wo free asafo ho nso ba be si Roman hell ba bia footbridge no enipa ne sanso bebre free ayi ba bia footbridge ne wono ba be si otumfo run about no omo twene yema among for stores mu nioma ku ho no na ajana shase free ho hyeba why nom na ya affected pa ye den no omo tonton no o hwe ye den no omo tonton mu na omo tonton force omo na omo tonton force no say dura nwumra omo package de ko hye stores no ho no mu amanfo da ho no mu force fuo wom mpaboafo wom ye banku no aduane tonfo nso wom watchfo nso wom watch ni na de ba ko ba no pa ya na wontumi nkasa ni sika ono no se de oton watches na wogi loan every two size 400 million 800 million ana wono eye showcase ho no ma na ni magum na obafia abi wa leather nketo abi wacha aso ase ya ena eba nti wo ho no wonya akọ okoduru ye na ne de na gya na ahye ni nyina wanfa pin ni 800 million nyina ahye enti wo mo wo mfimfini de nana hwe wo mo se stores ni mo ene wo mo nyoma no ba no ye China mo China ayi for no China house ho no mo no jeans fuo bi wo ho no mo wo mo na to niema basa no ene ye so wo mo se to say no nipa bofo nso na mu wo mo to nyina na obi so odi dwane wono wo try say obetumi ayi niema no enti hello fm dan ni na chi no stores wo na chi no ni nyina ejadam meba mamenko edum sese ya na memra adofo sese di asenkese na ato asanteman kire se ye ka business
central power Asante mamu Kumasi adum ehona emei eja na menkɔhwɛ se ye ka sei adum abambɔfo na tumi adum no anaase setebe eja no ehye sa oba yem Facebook ne so ana YouTube ne so se ye ya wo de bra behwa de sabonsam gem ye real pa de a ene anya sam keto o because obehwa asase su jai pa de we ye ya ehu na mebusa o edie ne kofa se eja we ebaye. That is the question. Edia eno ne asem no Solomon Solo Maha Solomon, good afternoon. Momani Dabi weni momani nyina yi mame na menhwe ade na yehu se ade na ekoso arofo ye beko Kumasi adum Brian Facebook de so na behwe sene enano pay sene starting ye no na ade no tie we sene aye de enka ye nyayi a ye hia ayi alupre esengwashe ye nsuo gum na bianka nanso gugane so saa eno die we die bia we sie ka ntime nkoho dabi na kwan mu nyina akra amu ayama amafo oto ne magum omo amanfo eba ewrade nyankopon mamobo Solomon ni mo ma han solo kana Krobea mejoso o hote sai solo apom dia boko asem kese na ato Asante man se wona wo krom wona wo adum wadaro maboye nkomo kakra firi wo sabrei kobo donko akese mamienu na donko aba eja no watumi adum no anase eja no da so hye eja no de ti ameka say di da so stores na eja no de se ma fire service one bomb modern say ombedundu mi na ti ala dia akojina ye oko Roman here but by someone abosadane to na one of the eja na no aye dem pa fire service bomb modern so ombeshe no medum ta ehoja ni na efa edum blue light o ekoso to run about na de so do na de fire service one to me edum dum Ghana ti ala make say de hold Ghana place nemo bia eja na no aye dem pa aye by someone story building na is one alena ama Ghana no aye de fire service kono do so ajase ombedum na madibia atoto na afem enti se de baabi aye den pa no ye Roman hell ase ho no by fomu na oba shaba ya dodo a ene emo ni anwa egadema ase a aya re hosam pa aya re hosam enti efria no pa no baabi ho no edi nkan to ye no ho no se wo hwe ho sese ye ya ho ne te sei twa ho ne mfonyini kakra kire ye na ye ndie baabi egano tate ye na fa de ti ade fire service one to medu ho ni na enti baabi a ti aka aye by fomu adane si abosadane ne na to asine si won na wona ti aka fire service one bomb modern say ombeti medu na mabibia adana akwen Shabamio, sa baby a hoshe ye no, ho na me pese, utwa ho no, baby a ho na ahye jai no, ejai washe kakra atwa so baby a ahye jai no, ho no, ho mfonyi na mpese utwa kire mi sesei, hyewie ye no, free ho no, sesei ye ho no, etesen, no na me peti solo. Baby a ahye jai de ti ade Ghana perform Johnny bien when we say this over. It's a Nema what the Nina the mouth of Peter and Nema what the I want the Nina by fire the I can open your dinner. I'm a busy upon nothing. Baby, a do say no, yenim se ade ne sha ase no na manfo bi mu kure yi wonom neoma hod wo ma anyi enti e hyehye fra neoma ni nyina
This is the donor and many Omaniama. I think I said Omaniama and the Fana, the Omaniam Naki. But Mumma, who are the meeting Kakla, Omaniama, Omaniama, Gubia, agent Yankana. And that's what I'm going to tell the Baya. And what turn out from on the cat, and the sister. I'm Omadia Gubia from Mugu. Na ade we de bi chise mi hu de mebusa kra bi wo asem kese pa na aba no amanfo a wonom na atorenchim kese sei ato wonom no se wutie binum nkomobomu a ede na bi ka esu ben na bi sio ensem ben no wonom bro so ka bi kire ye ne yesolo wo na awo ho Oma ya be make us Omaniama see the media at the second Omade to Ghana any answer na Ghana mountain yen say Omayo mumwa na osha Omaniama say ya people sika to wa but they say to the man to ni na say ya na ya we go tampa so mo the second so answer any NGO say so mo ti Omania omumra na omobu omana to say there aye nyemo aye dia mo pa what the wani ka mu a what the all ground so say ya say ye kase why no mo pa na ye affected e was say jachi we mu a ono mo eton ni o ma ben e na wono mo ho akamu pa was say jachi we mu a ni mo obeka say ye kwan no mo a omo akapa dia ka ye omo o ton paboa no na nta dia le omo pa na omo nyama se it is a one igana sape nti omo le dia se omo nyama 1000 kroment ni afa paboa ba ko kura wan ni afa nti paboa do na obo like that sumo mu dia ye paboa do na no mo so no paboa ni na tia ene omo tare ni omo nyama ni na se e na je te atukura aya lo bi se ni pa so far there montete wo mu se bia obi hu akam ya wo bi hyeme eja na hye no de monti bibia sa ti ade ye ti so bi afi ne mom de ya tene se nkofo bi amienu bi a apo spot anta so mi se omuchi nyama ni gwa nte se de be ye eja so e mo so na metri edika nti sa be de ba mo ko sa ko mo so se be bi omuchi nyama ko bu ye ombeja na omakotro no matumi apa amanfo yi mi o ma free wo no stores no e di gu ba bi pa no na sa nkofo no de o mo tweko omo sesa na we kura de sanka nsasa wo no ma prosi kura bam wo ho ade no ma nkofo yi amfa bakete ansansuo na wo ma nkire o mo kwan sa muntinsi ganim na munkodum no we de sanka nya enti prosi fo de wo mo ko o matumi akokira na eni o ma no ti ade o muntimi nkire da bi o mo de ne na ko bi ba prince fa no bi so asa se da ya ba kan no kre amatumi ate ne ma do o ma tuta okay nimo ode kosoa na eya na wa ma yehunu wa ma ye video ama yehunu currently baby a eja no ejina ene sene etie no na wa ma yehunu sisi ya why enti cha video ne ma ye sisi ya adofo any adehye we ye current report from the Central Business District ya sabri ya ye kasei ye ni ayeba Solomonimu ena owo grounds sisi ya ye kasei de otrese ade no baby e so anopa ne de ne ewuo de eja na dibi pa na nantimua ma sisi ababe dru Roma area se ho no ho baby na ababe gina ya imprimprin yese bayefo ene emofo bi nso wo ho ebitumi yibi de aka no de atom ti wo hwe se ne neja no ano den tie free anopa no a ise de brase nkakra Erade Nyankopon ene yemboafo owa de asima ba kope akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina so far ye nhwere obia enkwa bia nhwere wono a saa bre atore nchemu ato wo na wo mo niema ahye wo mo dwetiri ahye no so ye ma wo mo kafra kose
nyankopɔn hyɛ wɔ mo den adeɛ baako a mɛka de ahyɛ wɔ mu nkran ne sɛ aseda ɛwɔ mu ne sɛ bi obiara ɛmfiri mu fi sɛ anaano a ɛgya tɔ baabi maame bi ne ne mma wɔ mu nyinaa ɛhyeeɛ nti sɛ amɛka wanhyɛ mu na sɛ wanhye na wo nneɛma ahye a ɛyɛ deɛ nanso yɛma ɛno ɛnyɛ yɛawerɛ kyekyerɛ sɛ yɛte nkwa mu no deɛ yɛwɔ ade sɛnea ɛtie biara no nyankopɔn ɛbɛhwɛ yɛn ɛnyɛ mmerɛ sɛ wobɛgye saa asɛm wei ato mu nanso sɛ yɛade no nya asi awie nti deɛ yɛbɛka ne sɛ wɔn mo nya awerɛhyɛmu sɛ wɔn mo te nkwa mu na anhye wɔn mo na wɔn te ase ne deɛ nyankopɔn ɛbɛyɛ na mesrɛ sɛ saa deɛ asie sɛ kyena bi sɛ yɛsan abobɔ anaa yɛyɛ a mpanimfoɔ ma wɔn ani nkɔɔ no wɔn nkae sɛ daakye bi bibi bɔne bi sɛ ɛbɛtumi asi ewiase wodwen papa na wadwen bɔne ɛyɛ ne mmienu nenam ɔn sɛ wei wotwam hɔ na ado a ne kɔka sɛ ada agya bɛtɔ mu hɔ no yɛntimi nnum no a yɛbɛka sɛ wode wano aka abususɛm ɛna ɛda hɔ yɛ o nti mɛserɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ ho biribi a yɛnkae sɛ bibi bɔne bɛtumi asi nti yɛde biribi to wɔn sɛ bɛyɛ a bibi si a yɛbɛtumi ɛnya ɛkwan bi afa soɔ na yɛde abreki no na yɛde atum no te sɛ hwɛ video ɔmo de abɛto so yi ayifoɔ kaa yi na ɛkɔ anya baabi mfa yi o ɛni wogyina hɔ yi a wonya baabi nkwan ɛnkɔ yi mfa yɛ atanda wonya baabi nkɔ wonya kwan nkɔ na mpo wɔde ayi akɔ akɔgum enti mɛsrɛ sɛ biribi sɛ ne yɛyɛ a yɛmfa ɛno ho nso adwen nyɛ dɛ ɛnka ho sɛ bɛyɛ a biribi sɛ si a na atumi asia no sɛ nso so nipa bɔnefoɔ bi nso na hwɛ nyame anim sɛ wɔbɛyɛ biribi sɛ idi a because duru sɛ yɛakora Ghana ne yɛwɔ biribiara tumi si yɛnte yɛ nanka kagye tia nipa bɔnfoɔ bi kɔdi nkwase asɛm biribiara tumi si nyɛ naano yɛ a yɛnim ne yɛtumi sie because wɛyi bebree bɛtumi akɔ so sɛ yɛn biribi sɛ nsi sɛ bɛyɛ a nneɛma bi bɛsi sie ni a wei deɛ yɛ ahaseɛ ntumi nkɔ hɔ bebree nanso menim sɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ na sɛ kyena me deɛ hia me paa ne sɛ yɛyɛ biribi sɛ yɛ a yɛnhu ne sɛ daakye no biribi sɛ yɛbɛtumi asi nti yɛmmɔ kwan yɛ dɛ ɛntoɔ sɛ bɛyɛ a biribi si a yɛbɛtumi asi a no kwan ntɛm ɔsi wei ahye bɛɛ sɛ dɔnhwere bɛɛ sɛ nwɔtwe a sɛ ɛyi o anɔpa 5 something na ɛsi a dɔnko abɔ yɛda so gyina mu wokeka bɔ mu dɔnhwere bɛɛ sɛ nso mentaa nte sɛ biribi sɛ yɛsi ama no akye sɛ da ɛsi a akyɛ bi a dɔnhwere mmienu dɔnhwere mmiɛnsa deɛ ɛbɛsɛe sɛ wie a yɛsi yɛtumi adwo ano na mmom sɛ si yɛ a yɛkasa yi a yɛwura studio yi a ɛda so a ɛhyia yi deɛ kyɛ sɛ ɛnoa ne sɛ ɛkɔ na baabi a wɔ yi so deɛ mfimfini hɔ no deɛ obie na obɛtumi adum gya no ɛna ne nso wɔhye kɔ no na ɛtrɛ kɔ nti wodum kwan no na ha ɛba a ɛbɛsan aka asom nti ɛhɔ no deɛ wɔn hwɛ na wɔn nyɛ no ayi paa akora meda ase ɛgya kɔ ame 1 minute yɛn na meda ase na yɛnka nkyerɛ ɔmo a sɛbi ɔmo agyapadeɛ asɛ no yɛn mo ɔmo hyɛ den ewiase wɔ nkwa a wɔ ade yɛda nyame ase sɛ mpo atɔ bɛdi by this time na yɛnte sɛ ɔkra bi ahwere ne nkwa na na Ghana emergency country but ɔkra no ho ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛbɛwiewie mu no a yɛbɛnante mu no yɛbɛhu bi kyerɛ sɛ baabi a yɛreka yi amanfoɔ nso ɛdeda hɔ amanfoɔ nso deda hɔ sɛ yɛwɔ security sa mo wɛn hɔ yɛwɔ amanfoɔ a ɔmo ni baabi da sɛbe ebinom wɔ hɔnom a ɔnom adwen mu ɛka wɔn yɛ a wɔnom deda saa mmeaeɛ no enti ɛnya nwanwa sɛ yɛbɛwie no na ebia ɛgya adeɛ tra so no nti nkramofo da bi yɛka sɛ ara yɛaka wo na me na de ba ɔno ana sɛ ɔngye nti na adeɛ baako bi a ɛha ma adwene ne sɛ Ghana emergency country wei asi awie yi asi sɛ deɛ yɛde gidigidi bɛyɛ adeɛ o ma yɛni na wɔtwehwɛ afei na yɛahyɛ aba hɔ biem baabi adeɛ yi ahyi na wonni kwan hwɛ sɛbi moto kura ntimi mfa hɔ moto kura ntimi mfa hɔ ɛhɔ no yɛ very choked nsɛ gyata wɔ sɛ a wonim Ghanafoɔ yɛ wɔde bi a ɛnyɛ hwee nipa no de baako de bɛsi hɔ ɛnyɛ hwee saa na hɔ no ayɛ ma so obi adwane na hwɛ gya pa agyapadeɛ paa ahwere hɔ
abrante obisu no pai nyene se ne pese ko bisu da bio hwe bosia wakọ gie bank bosia bank so de onim se waje pade ahye o ye de tua wo nti ebe sre ye mpanimfo se nei se hono na abesi ya na se esa be ne foforo a ye make sure se ye di no ma begu na akwan mu emra nya adwuma na afei ye fa kwan tutum se de be ya bibi sia ye nya baby e de afa Matedase, right. Awiai harafo ani adehye asemu a asie ewo Kumasi Krobea imu. Ohu video ya ekre da so idinka fa ba ko na ade to so ya we. Ahai. Eye baby a fire hydrant ni bi wo. Ba de hono adwadifo asan age hono abaso. Ene na kokoto kasa wo news ni so. No wo kire se empo Dr. Mensa haya kura ebi wo no ewo nyina no adwadifo ene teteso adenti ne sese ye makwan ema emiaya hodo a fire hydrants wo no in case of emergency ye critical kwan hwe nye honie enye so na adwadifo etete a wo no mudidwa aho enti nioma bi wo hono mo a ye ni ankasa nso ema mo ma ye nye ye ho abro ewo musa ade achi obi adwene obi epe obi ewura hunu kwan obefa so a obenya bi ne ne yere ne maadi o nanso de ye o man no ejapade a esese ye hwene ye ni abo ho ban ekine bi bibi betumi esi bibi si a kwan ben ne efa so no mo ye hwesa ade ne ye kroma ba bi ye chokdi pa baako eyesa Dr. Mensa hoyi proper planning bia ni ho enti obia te baby a wope bia ukokan so pe obedane tamfo nya ho na no trotro iti fa so a ekoku maami a yesi binum so prepare da so da critical conditioning you see enti to de bia yene ayenwene yene ankasa nso ye ho na yenwene oman no eni na japade nso ho adafo ena ye fiade tuntum ba nyankopon emwaye na onchechire yewere ena wie me wo krachi bi ewo manim ha me wo krachi bi wo manim ha owura akwaba ohote sai bra bibi no how do you menso okay uni de sai krachi pachom din de da kwesi debra Edueda kwesi Debra. Ufri hine ba Debra. Chomi free. For no south. Krobea so. Domia bra fufuri krum. Domia bra fufuri krum. Ebe hin. Pacho pasaso lai. Pasaso lai. What na hwache? Pacho wine. Wo bra wanim wo be kasa egu bibi we mu. Pacho wine. Ufuri krum ne ben pasaso. Dwumadi etitire ben pa na wo ye wo ufuri krum ho. Pacho ekua ne galamsi ndi pasaso lai ne wo. Ba ufuri krum ho ne de kuya. Enti wo ye dwuma ben. Eni nu adwuma. Ti wo ye de hin bi. Pacho me ye chinso operator na mini ho last year na me ba ho. O ye chinso operator. Pacho. Ufiri ho na ho na wote. Me firi ho. Me firi de ho ye shedo me abrase. Okay. Yeah. Enti ufiri ho ba sisi a wasan akotena ho. Yeah. Ti wuti ufuri krum ho. Me pacho. Last year. Enti uba enu adwuma na bi na aye. Me ba enu adwuma na na mstate enu kuya na mstate se me bi. Okay. Enti utwa nua. Mo de doma. Eni etwa. Enu atwa ne nye hu. Oh. See the first na ne nua no wo mo ne de ne hu ba na ne de nua na senti. Nua na sa. Ti munya bitwa. Mse jane she policy no. Ejane she ye. Enti mutwa de ye ja na. Dabi. Muntwa nyija. Ba ne nua ne wom ne de na mutwa python. Oh okay. E de ja be Thomas Forest no. Oh. Ti amase se mu nsu munya adwuma. Nti ba sa chenso operators no mo ye da ikuya na emu ana mura. Debra na de na de wab manim na awie yi. Pacho panikesi awie de hu mi aboko. Mi se fulu krum na me bodi na ho na metie. Ho na mama me na na munyina ho. Bet na me ni ho. Na me ni adwuma ni tim kopie ho.
Atwumampo Nia district Sesu Timpo. Okay. Hona mkotena ye adwuma. Ansana mbeko no medikan awo me mami no domia bla. Odi akasegu we mu, kasegu we. Me medikan awo me mami no ewo domia bla hadada. Na mde ko hono. Timde ko na mkushia obabi wo amne ne tena ya. Nene wo enkura nan. Okay. Ti tama emre ko ne nimu no oba ne ni ye ne niema bi asesa. De wakushia no wo hono. Mo ntiama menene ntem be ye basa no madam fu bi kan ni nyina nkobla nyina gina menene last born so o ni oba no last born so ene ko fasa ni nyina bai ti me mam kasa enwo bebre no hono me no oba ne ntem tie nam de kodu nko akoye adwuma misa ko wasana nanko me ko sama boy nyina akoye adwuma ti munam saba dunkwa back me papa na ye mam saba dunkwa se tama am tienfo e bloko chip no na me se no me kwa ma obi huno aye e de card ya register ma me de me ba dunkwa ho no no mfa me Ghana card ne register me chip no ma me timba no ye se uma bi o mutun enua wo o muso me ho no wo so ope oprita me na koye adwuma ma na me so me ka jense me de me pa de me kanta me se dunkwa pa de me sa ma ho ma ye adwuma bi wo se me koba bia na se me pagya pe na masa ba she dunkwa ho watweme aba ho na makofom tinya de se nka me sa ye de aba ho aba ye adwuma ni bi no kan ya so sem na me se okay mate tim koye boye nam no so ya me koye me de tu nanim no ye se be ya nka me nyako na me se wono so wode fair mame na me de tu fiura nanim ne fiura na se nya hwe minya bibia ma ne nka na me nkobo na me se mate na me de ba hono me ba e mfada e de me ma ni pa no de me kotena dunko ba bi wo efre ho jampu o fachichire eneko kotena ho for 9 days ma nko adwuma mo ho na obefa me se bi ba se me papa se me nko o me fa me nko kona na me koye adwuma bi ma no e na me se me so me kotena ho 9 days na me nya adwuma no na me nya sika bi anse ne me ma no ene ma me so mu se ne me kwakoye ti me ma ne di kan dia fidi ne di kan ade chi na boy na me ne tie no sister na anua me yeso me nko no se okoba bi na de ne de onya ho ti me so me koya mko hwe ho no me hu se e ho no na de se babo ame de me yema dwuma nya ba bia me kwa network pa nya available de na de se me yadwuma ho tinum ho no na mko yadwuma na me di firi ho na me se no se me ba me sampa back na oba no se de Louis mamenko Angie mamenko empura wonso miensa wonso so pa 9 weeks ya beye menti ase se me sampa machi na me nu foforo na wadi nkin awo no obi ama mamenko eno abefo oba we ni na wo 9 eno de oba baako ena last born ne di problem o ya aba last born no de ba nya ne se me no tie no no wa o kona sia sole mi ana mbisa se tambe na aboko mama sika mo atoto niema na we de last one idea ebia na Friday mo Saturday Sunday osimeko na sia so na me wase mo de mdwene ho amenti ase sama me kan ya na desai me ne ntem tete ne bai okay na me so we de nya se me se me dogo bibia na me sampa back na boni odi ye me bia me ye de me de tumachi ono so fanto na chi ni nyina nye de yentina se hwe nkura no ba still na oba no nya botre ma no me ne dadem abosom miensa no obi adan baby na me hwe obi ankasa de nyonko o ni akasa kama enso obi adan baby wo da hen e dan kro na mu o da konwam na efom oh me dia form na mo student form ba ko ho ntia no aso na me da eno ne nkura ne da kese no so bra wanim enti e ba ne sa no me hwe na se still na de otia na tie dia mama ama me na mum da dise afena ase wode me ho ahia hye mu oba no se nkura ne bibi na wo betia wo ma na ase wode afa nkura no so di matem na mbufu ya one day oye na ababi da ona mtu ni si ene sinso hwe wakase hwe otama ba no na mtu ni si amono wodi matem oye wadwen se nka ade twa na wo de bo no me toyi oto aba no na etia bibi sisi ti ono mono eni ateni de odi mi pa
nam sɛ ne nyɛ hwee mefiri hɔ no makɔm baabi nti wɔn na obi yɛ sɛ ɔwɔ adwuma bi wɔ nkran kwanta mmra ne nkɔyɛ bra na kasa gu wei mu mmra na me ne no mɛyɛ adwuma no na ɔsɛ abɛtwa nam sɛ abɛ memnyɛ bi da ne toɔ mentu bi da ne twa mentwa bi da bɛti sɛ mewɔ ahoɔden deɛ ne toɔ no meti na ɔsɛ nyɛ saa ɔno wɔyɛ asɔre panyini na ɔpɛ sɛ ɔmo sɛ ɔnya abɛ no ho adwuma nti ɔpɛ obi a ɔbɛhwɛ no adwuma no so ama no nam sɛ ɔkɛnya hwɛ ani saa na ɛteɛ deɛ a mekɔyɛ a sɛ abɛ no 20 ɛna ɔfrɛɛ na mekɔyɛ na ɔdi kan ma nwurani bi adi kan hɔ dada mene boy ne to abɛ no one day bi ɛyɛ a wɔne boy ne di nkɔmmɔ bi a medwene ho a mente aseɛ na mefaa me ho adwene nti one day ɛda hɔ no ma boy ne da fam na mene boy bra ne akora baako nso da mpa so prɛkopɛ bibia me sɛ mentimani na adeɛ bi asɔ me na ha sɛ na mebɔɔ ne sei wote w'ani wɔ dɛn mo hɔ no mowɛ kyerɛ no sɛneɛ ɔntena seɛ wodeɛ meba o momoa no kyerɛ no tena seɛ position yɛsɛ yɛa menka ho yɛsɛ yɛa okay enti woda dan no mu naa no ɛna wohu sɛ adeɛ bi abɔ nan sɔ me nan akora mu ha sei no prɛkopɛ na mede me nsa bɔɔ hɔ adeɛ kyea bɔɛ ne sɛ mema bɔ no twɛdeɛ ama no ate atɔ fam ne mama so nyinaa woro deɛ ɔne ne da mpa so no dabi deɛ ɔda fam no a ɔno sɔreyɛ no sɛ metimani ne wasɔre prɛko pɛ o tobo debra wo ne baako ne da mpa so yɛte sɛ deɛ meyɛ wo ne kofi fansa no gu so yɛsaa wokɔ school woduru sɛ meduru JSS3 wokɔtwerɛ BC ɛne yɛyɛsɛ yɛ a wowɔ certificate nti yɛsɛ yɛ a ɛna wohu sɛ biribi asɔ nan ɛna wode wo nsa bɔɔ saa de korɔ no baa woahu biribi korɔ ade kyee na deɛ ɔda fam no ayɛ dɛn deɛ ɔda fam no sɛ meme de mabɔ no twɛdeɛ ama no atɔ fam ama ne mama so aworɔ ampaniampaa nso na aworɔ ɛna man no yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a kasa no nyam so na bɔɛ no ne mani nhyia wɔ adwuma mu hɔ mekaa nam sɛ memenim abɛ no ho hwee nti no na man no mfa no adwene nyɛ dɛn ɛma me nam sɛ ɔkɛnya hwee saa na ɛteɛ deɛ a mɛkɔ nti yɛhyiae na man no yɛ sɛ wontumi mpam ɔno nyame because memenim abɛ no ho hwee saa na ɛteɛ deɛ sɛ bɔɛ no na ɛyɛ adwuma nam sɛ ɔkɛ mɛkɔ na mekra sister bi no wɔ hɔ yɛfrɛ sister taa na mekra ne sɛ mɛkɔ na ɔsɛ adɛ bla sɛ adwuma no koraa na wonyɛ adwuma foforɔ ha nam sɛ dabi mɛkɔ sɛdeɛ maa ne si ne bɔɛ no yɛ no ebia mahwɛ yɛ a memenim ha baabia no mafa me ho adwene nti ɛsɛ mefiri hɔ kɔ na mefiri nkrankwanta hɔ nti wɔno ma na mefrɛ m nuaba ma meyɛ sɛ mame mesrɛ wo a meba baabi sɛ mbɛyɛ adwuma ɛsɛ deɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ no pɛ sɛ mba fie nti ɔwɔ sika a wɔnsɛne me sika na memmra na ɔsɛne me 50 cedi na mede fa trɔtrɔ saa bɛduru sunwan nti meduru sunwan na sika ne san na mesɛ ei de asɛm ni woafiri nkrankwanta bɛduru sunwan na woba hee nso na woba hee meba mankra so na ada sɛ mɛba bɛsi kuma se na mafa ka kɔ anaasɛ mɛsi mankra so na mafa ka kɔɛ hɔ ɛyɛ mohɔ ne hee dɔme abra ofori kurom hɔ enti waba bɛduru sunwan sika ne nso asa ɛna yɛ dɛn wɔn ma nam frɛ mɛyɛ wife no sɛ mesrɛ na ɔdeɛ ɔma m 50 cedi na mfamfa kamera na yɛ medene sɛ meka bɛt meka wɔde bi ma mfine me so megye tom na gya wɔsɛne na mede bɛduru mankra so wɔ na mbɛda bɛle a hɔ na adeɛ kyeɛ nti adeɛ kyeɛ na mefaa kaa na mekɔɛ nti mefaa kaa mekɔduru hɔ no mekɔduru around 10 to 11 mu hɔ mekɔduruɛ no na me maame kuma yɛfrɛ no yɛkya meankasa me maame de ɔni hɔ ɔkɔ hei ɔno wɔ inchilai enti wei yɛ wo maame kumaa wo maame kumaa sɛ sɛ wo papa yere ketewa anaasɛ wo maame nua okay nti ɛbaa ne saa no na meyɛ sɛ ɛsɛ obia nso ne fie na ɛdan baako bi bɛti mehwɛ ɛdan no ma hu sɛ ɛyɛ bɛrima ne da hɔ ɛno yɛ me maame kumaa yɛkya ne dan baako ɛno mu na ɔfiri a ɔkɔsi baako other side nti wɔno ma na mese no dabi ɛhɔ yɛ mentimi ntena hɔ na mkɔda maame valende mo sɛ baabi ɔkɔ biara ɔbaa na mmea ankasa maame dan ne deɛ na yɛkya ba dɛm mentimi ntu no mfirim nti mehyia valende mo hɔ no na meyɛ sɛ mekyia mo ada kakra nti ɛnaeɛ mu no meti m'ani prɛko pɛ na mo asɛe
me hu nipa kora ya me ya pa se akora no yes ade no oda ho ai saa ye de me kyerɛ wo na si aha oti wani preko pɛ no na ho asɛe sɛsɛe se de obi ne madana me se ade amatu ho na mo abɔ ho ka maso bu bibia na de na mbeduru fie pa sa problem ya san bai na ho aba ai ho aba ai in fact me ya wo juice yes na Krobea nya sem kuto na meka ne saa no tie me ya nti ne nansa so sister bi friend sister ta eno ne me maame kuma na meka na sem no na akora ne maame nti no mo hyede omo wo akora ne maame fie ho ne yemo na mso me hyede mo ko mo die ni se Emmanuel akofa semaba o ya akora boni no mo ni mi se me wodemo me wodem so an ma yedi sama mo kan wo mo fie ne mo meti ni nyina betimi maman wo mo ti won menam de mi yi mani na me se nya hwe saa ye de am kyerɛ wo na mama ni abre na ma bompai ti me de mpai bo dina ma me start adwuma no e kɔ adwuma na me spake no mo se akora na kɔfa asɛm aba sa akora na ye dai o de ho beduru ho se ho na kɔye se mintimi hu de no mpɛ so mo kyerɛ sa wo na wada woda hɔ awia wafiri akwantuo mu na aba ɛna wate wani wote wani wapepe wo hu nyina aba ɛna wakote so obi ni obi di nkɔmɔ sɛ so mu obi ni obi o akora no maame ne maame kuma no ɛna edi nkɔmɔ ɛna ɔmu di nkɔmɔ sɛ akwala na akɔfa asɛm aba enti wɔm sɛ akwala na bɛyɛ ɔdɛn woda hɔ no wabɛkye wawe wa na wabɛtɔ mo na asɛm nti na maame yi saa asɛm wɔ ya pie no enti na wa take note wo. Okay, and ma take note wo. Juice come. Yes. Ma take note wo. To aso. Enti ho no ha me betimi dem twa so. Tie no na me yese no. Si me ba manfa mafidi na ma. Na me se me kodi nkran kwanta no. Mafidi akodi wo dunkoko kudum. Tie se me hwe kwan ya me fa so me kwakofa. Tim de tumi nya ba ma me ye nim se omoa me. So sika o man binam ko famla na se no ye se bla bi wa ha woni ne kunu ye aduma nti woni ne be kasa na obenya sika ma me an makofa fidi namba no mababo o nam si yo mate ti one day mo hon nam se no ese me am to na mo nam kodo me abla do me abla so ho na mistake ho na ye kuru kase na ese mpanufo na ti o mo be si e be chichiri sa ekuru kuto ano ti me ko nam ko hu me nia akua konfirmpo no se menko na 3 days ta memra na menen yentra se nin komoni ho kwan ye be fa so a wo fidin bo e be ye aduma nam si yo ti me ko nam ko bo meni akuma odimachi kofi duma kofi amane se kofi ko kuse memra na wona mentra se ne nya hihye ya be fa so ya aduma ti yenko jame ti yakona duru ko ma na hu Moses na Moses se ujina kofi ujina yana wasi kofi na obla na wo kase wo plate no woni ana ya dia me kyerɛ wo na ana wasi ane ti wonu ma na ja ye jina yana msiye wasi minia etise na msiye no wasi why already so be duma na msiye ane ne dia no problem na msiye isikase ma na mi fanko fa mafidi no wasi okay no ma msikane bi na mkofa bai timikofa ba me nene ya aduma one day yakɔ aduma petro mo de ba ya de ya aduma no na petro no ania yitum na se petro de nya de sem ne begu mafidie ti mo ko fa foforo mra o mo ko fi ba ya the same thing tum na bia na me se ne menya aduma no nya de sem ya aduma no na me de mafidie ba fi ti me de fidie ne ba fi no na o ba ye ti wo ba ye no na de bia hono me nsa am se mensa me ya nti ye no ese sa na tie dia boy na menene ye aduma ni nua ba ko yo pretani nti sa o pretano o se ni nua no beba bi so fidie ni se kwan wa na me se o me de ma fidie die bibia nhyem ya de me kyerɛ wo na bibia nhyem me koye aduma eno ane se ma bompa ye ne ma ye maduma bibia nhyem no si yo no de fidie ni ma boy no fidie no mo de ye aduma kura no mo twimi di at long last no sa condemn fidie no de si ho sefi waboka wa fidie no tobo debra ma me nhwade bi se baabi a wodi me fria de me aba beduri
ɛyɛ wo abrabɔ mu nsɛm ɛna wode me aba beduru saa mpɛmpɛnso yi ɛyɛ yɛhunu abrabɔ mu nsɛm no deɛ na ha wo nti a mo aba ha deɛ na asi si a deɛ ha mu nyinaa ne sɛ adwuma no yɛnum na no ɛna mekɔ hyia boy ba ko frɛ no oti wo dade kurom na mekɔ yɛ n'adwuma nti n'adwuma mu hɔ no sɛ mspake dɔma no a na dɔma no ɛsu te sɛ nipa ne na medwene ho a mente ase dɔma ne ɛyɛ dɛ ɛsu te sɛ nipa ne ɛsu te sɛ sɛ nipa ne yɛ te sɛ deɛ Yesu na mehwɛ sɛ wo na wo starte wo dɔma nti saa tam na ɛyɛ saa na ɛsu sɛn yɛ sound a na ɛyɛ ne yɛ sɛn ɛn deɛ mentimi nkyerɛ bɛte nnua ba ma meya ne deɛ mekae dɔma ne ɛsu te sɛ nipa no ɛna ɛyɛ dɛn akora no wɔ hɔ kora wɔ hɔ BCC ɔwɔ hɔ a ɔyɛ m dansefo ɛna ɛyɛ dɛn nti hɔ no na meyɛ sɛ no nneɛma a ɛkɔ so a mehunu no ɛdu baabi nso a mede bodua no mu sei a wobɛka sɛ mponkyerɛni akɛseɛ bi na ɛbam so wode afidie ne bodua no mu a na sɛ mponkyerɛni piepie firi dua no mu ɛfiri m'anim sei ɛsu ba yɛdeɛ mekyerɛ wo daa ɛba wo so nti hɔ no na medwene wo nam sɛ no saa mmoa wei so no anyɛ wɔwɔ a yɛ aponkyerɛni nti nya deɛ sɛ ɛsɛ mebreki adwuma no na no nso wosu te sɛ deɛ sɛsɛi deɛ wo sɛ anyɛ wɔwɔ a ɛbɛyɛ aponkyerɛni no na no nso wosu te sɛ aponkyerɛni no su no ebi deɛ ne wɔwɔ su yɛ pɛ o ɛte sɛi ɛno no yɛ sound sɛi ɛndeɛ mentumi nsu deɛ wadaworo na wodeɛ deɛ wate nyinaa wontumi nsu wodɔma su te sɛ nnipa ɛne wontumi nkyerɛ wohunu aponkyerɛni a ne no nso ayɛ sɛ wɔwɔ deɛ okay enti wo breki adwuma no sɛ wontumi nyɛ sɛ menya abotrɛ na mehwɛ deɛ nti a ɛkɔ saa na wohu mponkyerɛni no anaa ne no nana wote ɛtumi bɛ me ɛbɛ me sɛ na metotom ani a menhunu timi bɛ me saa na metotom ani sɛ a menhunu hwee ɛnna ma megyaeɛ adwuma no nti mofie na mede tom ni aba no anim sɛ sɛni ɛkɔ so nti na menkɔ adwuma no ɛna wɔ so wate nti ɛhɔ nam sɛ no nti one time na boy nam ne no ɛyɛ adwuma no mɛnkɔ w'abrabɔ mu bio mesi sɛsɛ deɛn na asi wo haw ne sɛ nti a waba sie nyinaa ne sɛ mabusuafoɔ alɔko me sɛ ɔmo mebaeɛ no me maame sɛ mede no akɔgye sikaduro nti ɔmo hwehwɛ me nsɛm nti me nso mentimi hu ade korɔ ɔmo de hwehwɛ me nsɛm no ɛna ɔmo alɔko me abɛsi saa mmerɛ deɛ meya ne sɛ afidie no guy na wɔ no hɔ no pɛ operator wɔde yɛ adwuma mekɔ sɛ mekɔgye sika koraa ɔmo sɛ no ma guy ne ma me sika yɛsɛ ma guy ne ma sika ɛne alɔko sɛ wo maame ne sɛ wode ne ɛkɔyɛ dɛn ɛkɔgye sikaduro at no last no ɔmo sɛ asɛ mema kɔgye sikaduro tumi ɛna mede aba ɔforo kurom hɔ a mede bɛsɛ ɔmo ma wakɔgye sikaduro tumi mo ɛna wode aba ɔforo kurom hɔ a mede bɛsɛ ɔmo ma na wo sikaduro wakɔgye bi patro dabi bra w'anim wo sika paa na sika sika deɛ na menam no tumi so ayɛ bi bet mensa nka bi ɔpempesifoɔ no afa no nyinaa bɔ so hwafoɔ ɔpempesi ni ɔmo ne hwan mu ɛne mabusuafoɔ no wote wei sɛsɛ yɛ sika bɛɛ sɛ na ɛhyɛ wo ho sika ɛhyɛ mu nyinaa ɛyɛ 40 cedi pɛ na ɛhyɛ mu bɔtɔ 40 cedi ya ɛne yɛse wowɔ akɔgye sika duro nti alɔko deɛ ne ɛhu wɔ ho nti a yɛso wakɔgye sika duro mo sɛ no akora baako bi wɔ hɔ ɛna ɔkɔtwa nkontompo sɛ sɛ asɛm no woka ne yie a woka ɛno nti na mpɛ sɛ nka metwa ne tia ɔmo wɔ hanom a tia ne nso na mpɛ sɛ wotwa no mese ɛdeɛ ne ɔmahunu wɔ wo ho enti ne ɔmo sɛ wowɔ akɔgye sika duro ame alɔko ada wobaeɛ no wowɔ sika paa na woba kora obi na asrɛsrɛ yɛ nya aka sika de ba bɛduruyɛ enti ɛyɛ dɛn ɛne ɛka sɛ woakɔgye sika duro wobaeɛ no woaka sika duro ho asɛm wɔ hɔ anaa dabi sɛ ɛno no kasa no nya mu no boy bi yɛfrɛ no mosi ɛna mene ne yɛ dɛ ɛkɔ adwuma nti mebaeɛ na asɛ mewɔfa baako yɛfrɛ no ɔfa yaw na ɔbɛn me paa na ɔpɛ sɛ ɔhu ade kuro nti a maba fie prɛko paa meba a mema nka me ho menkuta biribia nso so na me sɛ wɔfa saa na teɛ mekɔ baabi a memfa biribia nkɔ bɛɛma ma menhwɛ deɛ bi wote hɔ a ɛyɛ adeɛ na wohunu ɛwɔ w'ani so wote hɔ a wohunu deɛ
yankasa de mituwa mani mi hu hwe tse mada oda wo hunu de ai na ne da so de bebre bet utumi so da ye na e de da ye bi na aso yu da ye bi kyerem na mintie de da ye na ya aso da ye we ni da ya amso ya mesum gina so ye adwuma no ho adwuma na mo se so timpo ti se so no me da hwa na ni patentin bi gina manchensi no se sole o so da ye ni patentin bi gina won nche se sole na msole ye tim sole ye na o se pedo ni hweso se na mpedia mani tim hweso se na sura chemienu Asem Beba Dabi mo pai mienu se bra wanim na suru mu apai mienu mienu na apai no e fa achechire boase ye boa no eyenwa enwa nko na tata ho se ene fa so no why said ye galamse fo ye den ye galara dwuma no ti se esru e bom se na tigua na wana at na ha so gu from pena apete ska kokonko enti ma sada ye so no ye da ya mitu ho na mo wa se kaminya ho ayi anu ye beti na we da ye we anu ye be na wo kope wo ho se wa so da ye hunu se suru mu achemienu e fa ye nwa abobo e fa ye ba bi e di aye galamse e tumi bompuru na bi ate apete na yiska na nwa ni bi nso ate ato e de ho enkyiremu na na wo kwa akope biu anamotuo be da ye sunu da ye nankasa ne okay eno ye number 1 da ye ba bi no asan so da ye ndi se ya se pressure ni ntiama okay on kai bi ona ma otise obi kasegu aso eno start ye no me wo pharmacy ni nyina na wote na mti e de na ya wote ne nipa kro na okasegu aso no okasa se ye dai se bia si ba bi sisi ye ya metwo sisi ya senka se masi ka nipa kro ko ye o ye sa de ni nyina ni dimbe ba sisi ya na mde atodwa nke beba life enso sisi wa busuafo aseno omde de ne se no se tama na abato no beduru so no ge na me akra na me bo ni din ne maame ena yes ade ni me pese me hu din no omde se no omde nkabone e de nkabone se nyema basa don so toilet ni hu basa no omde gu mapampe omde gu hin mitiri so ena ma na basa nya sa kadi yasi sisiye nka metima edi nipa kro awo yes ade ni me hwe me se na nipa ni dia ma oda ena no omde sa nka pampan ni begu apampe ma na ya dia me kire ma omo ye no eno na mpese mo fafo no mbe yima no me se oda na no omde begum ana wote ho mfili gado chi ne se meti ase kura ne ombe tim dia begum apampe mu ha ye na omde guma ya wonzu onka bibia mitirimu ye nyunyu pe no ma se obi na me de omo ye no me metima ye de bro sa bet me sa lie na nyam lie bra what dim fie say pacho mo 40 years oh 40 years okay se say ya me ne wo ka say se menya mango makose se free form na me de abrewa obeye mango de day me kose se free form me de brewa obeye ne day so o de acheme so fala so de acheme de so de mam semni e se me hohoro ho ansana me dia medi okay na me mawo abrobe se jia eno so obeye ne day sa de obi de chewa efiri na kumam meda wase na fi di na medi na se me mawo tv nso a obeye ne day se me swahwe Asem Beba Dabi me swahwe obesahwe obi aka kire woda se uyi never obi anka bi nkire woda eno ho Asem Beba no ntina epese sa mo fa ne abusuafo no babi ansa na ho nsem na pie obi aka bi akire woda obi anka bi nkire me maame nsamra no plane a bit harsh kuse obi aka kire woda se o bodam aha ya Asem na mebusa me nka se wabodam mintumi nka sa ba de me pese mu so obi aka kire woda se satam no afena na tumi na nka se bisane tumi eye die tumi me de no ye ne se efie na nka sa no ye oluma no wodene enti woni ye de amawo enti me na nka wode ma me na tumi no so emienu eye die tumi e ma no ofa owale ma miensa na ba ko ifulale ni so enti ade na koye be ma no ba wakodi aduro da
aduro de madi bi pa ache bibia ye boko pa bet ni nyina firi sa ensem a eba no so hu eno na abusiafo no nipa ba ko ankoye ono ebeye me no eno de me nam nuru so na Krobea ho na asem ni firi o Debra Senior bibia ye boko oh yeah sure Ote wo nyina firi na ho ya so ote wo firi na ho de se duru ho me na we ni fan ha eni so eno no mo de ye me ho adwuma ote wo nyina di firi ho eno no mo de ye me ho adwuma eye da na wo no ntumi ti firi ho se ade ne namu se ya na eba eforo basuru se de esa na ma twin force ato na twatwene o twe wo no force no ato na twatwene enye boko Senior Debra Senior enye boko eboko pa okay odi eye meba meseba eye boko a mehu enye boko a mehu odi meba ma me ne Dr. Bismarck emonko munwie me ne Dr. Bismarck bonko mo wie na se ye boko a etifo ye behu enye boko a eno nso ye behu doc akwaba Yaw Asante aja bejoso bibia boko de boko pa yede nyankoponi ase ena wiei ufri faith homeopathic clinic exactly waba betwa ye sa pepepe bomini metiefo di ntia waba okay Krobea mama Merry Christmas good. Happy New Year cause you see afu emu yenshia da ana bi anso so shows me baso anu me ya cause ekwan ya faso adie wadwuma ebisa questions etobo obese diagnose nsam no ya na very intellectual good very intellectual na maybe boy tifo amani enti amebaye no medical de me condolences ama Asante mai ene nioma nkoyi ama ekura ifiada we die yehu fiada bi se da ti sebi mpedua san obia ne ho aka ne bibi ho aka bia o mo nhedin good bible mu kura Christians o mo kasa bi se nyame na dema ono ana echi nim say dey obesi se be Friday ama good o mo nhedin pa ya enti mbaya na faith homeopathic clinic enti ade nchake se ma prophetess Elizabeth Boatima ono so me fan chia kese ensi mi am so fan to anim ya jede so ti nene ye kɔ no sisi ano ye hu ni se ye di bonya ni wie no kremofo no so ye omo akiri wie ye di ye friend say new year so awie na ye ba asa no OPD attendance akosoro pa denti na akosoro cause research man hu say sisi microplastics thousands rain pedua ni mu no during Christmas no any new year festive seasons no ama akofa sunsanso bebre ya ye abre ni pedua no anti ya tusi was 2025 and beyond no ye faith homeopathic clinic no ye bodero aye self care awareness cause ni pedua no say bibi to chema me ntimi free office ameka nkyere Krobea say uti na ye uti ye ya o Krobea no wana abehu say da bia no amekoda no na me okay na me sorry ye no me tie me ya me sorry me hu se me inside titiriti me sorry me hu se me tumi na ya entu Krobea we no hia doctor na abeka akire very good enti self care awareness na promoting 2025 and beyond no yes entempa na no sa symptoms we anasesan ye we eba body ni ma no tumika Fabra Faith Homeopathic Clinic okay ni enhwe adecropati a ekoso Faith Homeopathic Clinic de bia ye kase ye ba anase oba ye hwe ye ho a ye mpentem enhwe nipa ye gimre anase de bia ye ka no ye ho na nya pharmacy okay na Krobea ba ya wakase wani tutu ya se gi edro e faguso obi ani wakoto nro pharmacy sa de aguso ama efra last year enya bi aba ye nani no aye ble ohwehwe na Faith adawomenti se se ni pakro na nna sa ate wari gani ni site wow enti sa thousands na ba ni padua anim no ye yakoma ni free wo yakoma no e pompi moja no e de mabody no ye no free wo major organs bi nso hu hia ye liver ni kidneys no eti research na ye ka no ye hu ni se sa ye bottle water
ɛne polybags a yɛtɔ nnuane a yɛde gum ne saa nneɛma no ɔnsɛ nnuane yɛ ana ɛhye ɛkɔ gu polybag no nso a ɛne no comics reaction bi cause chemical no ɔmde yɛ polybags no ɛnti saa nnuane no nyinaa no wodi a anaasɛ ɛkɔ wo mu no toxins wonya ɛfi bi yɛ dɛ ɛkɔ nipadua anim so far sɛ nipa yɛte ase yɛnom nsuo yɛdidi a yɛhome nko adeɛ Krobea ɛde yɛfi bɛdura nipadua anim ɛfi wura nipadua anim nso ɛkɔ he brɛbɔ na ɛwɔ sɛ wɔyɛ ho adwuma first ansa na kidney ne other organs na yɛ dɛ asosom nti sɛ ɛba ne saa na sɛ ɔbrɛbɔ no ho nyɛ den a brɛbɔ bo sɛ sɛsi ano na yareɛ na yɛ dɛ atimiw nti wobɛn sɛ hɔnom na immune system no nso bɛyɛ dɛ ɛbɛwura mu bi nti yɛhwɛ brɛbɔ no a yɛfrɛ deɛ bi hepatitis yɛka sɛ hepatitis no ɛkyerɛ sɛ brɛbɔ no ahoho no ayɛ kɛse nti deɛ na bɛma brɛbɔ no nso atimi ayɛ kɛse toxins a yɛkan ɛyɛ factor baako yɛwɔ enuro especially yɛ painkillers yi obi wɔ hɔ Krobea wɔ adwuma a woyɛ wobɛtena se anopa kɔsi anwummerɛ obɛkɔ na nka wobɛ relax no ɔsi da bi maame me body yɛ me amam kɔ no painkillers bi wobɛn sɛ so tie yɛ ɛkɔm de wɔ sɛ ogi kɔtɔ energy drink bi brɛ me ne nyinaa etimi akɔfa sunsuanso ɛbɛto brɛboɔ ne so aside no yɛ non viral causes aside no yɛ viral causes ebi te sɛ hepatitis virus yɛ hepatitis A B C kosi F saa mmoa wo nyinaa timi contribute to cell liver na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛsɛ no na deɛ na bɛmo sɛ ɔbrɛboɔ no ho atetema wo hɔ a wobɛte nka sɛ wɔfu emu ayɛ du wo hɔ abɛte nka sɛ o right side ɛyɛ wo nsa nifa wafu no ɛsoro kakra no ɛhɔ na liver no wohwɛ anatomical position na ɛhɔ na liver no wɔ bon sɛ ɛhɔ ayɛ dedenden Krobea ade wo nsa bɛka no bon sɛ ɛhɔ ayɛ den yɛnua bɛma bi wɔ hɔ a nafu ayɛ kakraka ɛntimi ndwo da mesrɛw wo san sesan yɛ wɔ yi a ka hunu sɛ biribi kɔ so na fabra faith homeopathic clinic ɛyɛ saa no sɛ liver no ho kyerɛ na yɛfrɛ deɛ bi ascites ne kyerɛ sɛ free fluid wobɛn sɛ liver no nyɛ adwuma no nti na abɛcumulate wɔ ne yam na ma na ɛfu no ayɛ duduudu ɔnam korɔ ɔte sɛ bawel sound bi na ɛfu no yɛ gogorɔ ɛno no wode bɛkɔ orthodox hospital no ɔmɛyɛ abdominal paracentesis ɛno no ɔmotwe ɔmo draini saa fluid no ba ɔba faith homeopathic clinic a ɛhɔnom na yɛ detoxification yɛ dɛn ɛyɛ adwuma no nti wokɔ na yɛkɔ pɔnkya hɔ atwe ho nsuo no ɛyɛ orthodox hospital no fabra faith homeopathic clinic woba yɛde yɛmfa paneɛ wɔ baabi a o yɛde detox machine no yɛde wura fidie nim ama fidie no atwe fie wɔ ho nyinaa na yɛde nnuro nketewa ne ka ho a ɔbrɛboɔ no ana wonim nyame akwan brɛboɔ no nkoa ne organ nipadua akɔ a ɛwɔ yɛ ho a yɛfrɛ adeɛ bi regenerative property sɛ brɛboɔ no asɛe sɛ deɛ kora na baabi kakraa bi ɛnsɛe a ɛtumi regenerate ne ho ɛno atumi sa ne ho yareɛ nti sɛ baabi kakraa bi naka adan na wonfa ma faith homeopathic clinic yenye detox nyemfa nnuro nketewa no nso deɛ meya wo sɛ watiefo ate yɛn enti bra etu mo sɛ onipadua no wɔ hɔ a wo dwonso a wo sɛ odwonso all of a sudden ɛni ayɛ yellow to some extent no mo sɛ ɛni ayɛ dark wan kasa first na nka wo deɛ no ɛni ɛfɛ na hana kama sɛ wɔn sɛ o skin ayɛ pale ɛkɔ n'anim na sɛ yellow wan kasa wo sɛ dabi me skin ɛnyɛ fɛ wani ase wani kala nyina change ya yellow show conjunctiva na sclera na wani asese no bon say da ho de onya won ko hospital de on nim hospital ayi kura no ho a wani ase ya yellow enti wono so no doctor na mebo nka ye say wo ya yare ana wo yare there be for faith homeopathic clinic obeko toilet na toilet nyina asesa Krobea ne na ase wo bon say peja umia na atom otefa ko wo bon say ne ho no na aposo nyina ye ne ya on explain way to loss wo didi pa o aso na ne so te bedi ni nyia ye enti ano nso no obi na meka nkyerɛ sɛ bibi how enti yɛse 2025 and beyond na promote self car awareness no sɛ de nya adagye ma yɛ car ansa na ebetu yɛ car yɛ check in yoma bebree no nya adagye na bra faith homeopathic clinic na yɛ sa de machine akuku damaba Krobea adwuma yɛ di no faith no be shem sɛ yare na afei na ɛbobɔ bakura na Krobea ɛbɛ kyerɛ sɛ yare no ɛbobɔ ba na aduro we na monye dai mo fanka sɛ yare no nso abakura na ɔbɛka sɛ ɔde munya abotre yare na ba na no ne yɛgyemrɛ yɛhwɛ wo nipadua ansa ne yɛbɛma waduro no yɛhwɛ wo mogyam yɛhwɛ wo nsuom kwasi nipadua no yɛ contain nsuom aside then yɛsa hwɛ body mass index umuduro no umudu obi wɔ hɔ a ɔno deɛ normally yɛwo no naturally nyina ɔno ɔyɛ underweight dada ɔyɛ hatan biribi saa ɔno deɛ ɔntumi nyɛ kɛse da ɔne obi nso ɔno naturally ɔyɛ kɛseɛ ɔne obi nso ɔyɛ hɔ ne hɔ enti yɛmfa sɛ sɛ momiɛnsa saa de adeɛ amakyɛ momiɛnsa mu nyinaa mo de symptoms ana yɛareɛ baako ba a obia bɛkɔ fie no okuta different drugs
cause ye hwe ehwe ni moja ehwe no blood group ehwe no hunsuo body mass index ansa na ma na duro enti say do no de kwa assess symptoms na ye wa de ba ye no unu be experience bi huntimi infama no cause on ye hwe no enti to wo ye dey but modern na fabra faith homeopathic clinic ye say yare bia condition bia whether chronic say ye acute o de wo say what try ya say say de obama bu no anu na faith ye hwehwe ni mu ye dey anu ni ye je ana ba na wo ba no say yare no so enye say de ba faith na wo say de kwase o try error ye nya try error because ye nim de ye a doctors ni nim de ye ma me na nkasa so o bie na adwuma no o bie adwuma na no no ni motive o say de ye dey e bie adwuma no na nim de ye de wo ho aside we nyina ya ye no medical aspect ni nyina no wa wie na nwumre no onye so say of mami wa wie no na ni wasa kofa folders no enti na nipa dodo attendant e ba ye nyina ni old patients nyina no wakofa na ne ho akom kire ne mpaibo fasting no wasa de support medical aspect no mpe we na opede o dia mesro o be fa number no be bia e obi akuma se o santase ahenma kokobin 18 ho akrafo nyina be ko Santa Maria abu ya junction wonom takradi fo nyina be ko Anaji police station na bogwasofo nyina ko Old Aseda boga abronsan no na chipe ko foridua fo nyina be ko Landry Managers Road Poly Junction MTN na didi dwuma ne 0244 583859 simisubio 0244 583859 ana tigo line no so 0275 96 94 14 0275 96 94 14 ti wa yare bia so akoma na ebo periperi stroke na achew uche na ase na etwen upeja nsa na agiagu ho hyehyew dware na utiti ho agisa de afin dwi ho sa one infection bia ba gia wo so sebi minua ma enka boni odwonso ni mu no te se oba na oba ma nim nyina no emu nyina hyehyew emu bo periperi wakoma bo periperi wo ya de kakra bia na wabre o te so wo ho na fifre tun ni nyina me se Fabra Faith Homeopathic Clinic na wo de ba no sa anamo na wutu no kra 50% cure bra na 50% na aka na ebe 100 no doctor se kuku dam nya dey emfa nka wo ho yare bia wani condition bia no wo de Fabra se wani ho no se wani aye kokko se wani hwade a enhwe se wo hwade a hu ni tutu ebo esi wani so ebo nsini pani so ebo si wo wiem eso obi o se ebo esi mani so me so ni nyina wo de ba ye o machine kuku dam ye de hwe wani no so wo hwe wani no ade sa na ma off kura na wonko a obetima ye dey ananti wani na efura onim se ya Friday be optic nerve or we ni nachi ansa na wani be hu ade na obehu se bia Krobea net wo no optic nerve no na signal adwen no wo hwa ade ni se no enti na to de obi timi hwe bibia so wo se wo mi so wayi wani optic nerve na signal adwen ni se there be Krobea net wo no ansa na respond se Krobea net wo obu ane de ni due to say ni pressure wo soro ni sugar konsuro no ni na etimi damage sa optic nerve no na amana ni no efraba no glaucoma obun se eba cataract na esiso mesro sa de ni nyina no Fabra Faith Homeopathic Clinic yenyemre yemfa ahoto enye dey emra mesro sa mi si number ni so bibia free number no ni ema unchiremu MTN ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 na tigo line no so 0275 96 94 14 Krobea aja ya beda wase mensmedas adwuma pa wo bo adwuma das arofo enawie Dr. Bismarck and the Free Faith Homeopathic Clinic eba beboa ye no ene wa be kire ye de ye de aka eya namontuo enti onua wo be ma na ya boto na watutu anamon na waba Faith Homeopathic Clinic woni adokotafo mpanyimfo yi abehia wonom be hwew akomapam wonom be boawo ama bibia aye fine ma fidie na ha na ye se be ko kejetia bio ye nya ne nkra nya ne ntie sese ya se eja ehon nsem abeda asanteman ko mu ene ye pe ye ho ano a ye hu no
amanfoɔ enso akogu footbridge na elinke adum ene Roman hill no saa footbridge no amanfoɔ kogu so ve enti sɛ yɛanhwɛ yie nso a footbridge no ɛwɔ na hoɔden ɛno nso betumi abu enti yɛbɛsrɛ animu ya security ɛne mpanyimfo ahobambɔfoɔ no monkɔ hɔ na monkyɛke na monhunu kwane nipa ɛwɔ footbridge no so no sɛ nipa no gyina so kɛkɛ ɛne wɔhwɛ bi a moma ne nsi nkɔ aho sɛ wonyɛ hwee wɔ kurom afiri kurom ɛne kurom nyo kurom ahye enti sɛ wonyɛ hwee wɔ adum sɛ yɛyɛ a yɛkasa yɛ a kɔ na wanhwɛ yɛ a wonim deɛ betumi asi mesrɛ mo enti sɛ mu a mu gu footbridge ne so no sɛ mu tie mi a ɛyɛ hwɛ na wobɛhwɛ bi asi kɔ na sɛ footbridge no nyame amfa kwa mu na sɛ no nso kokobu a enipa ɛne nka ɛbɛyɛ yi no nka ɛnyɛ asɛm ketwa yɛbɛsrɛ paa enti yɛbɛkɔ hɔ na yakɔgye situational report yɛhɔteɛ no krache no mane nsama yɛ videos no ne adeɛ no na afei yɛhu enti metwa me ho aba mɛba sisi ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha hwe wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we di twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wo a na free yade na apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabosoɔ kokram ahotutuo ode epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ nkam de ne nase atata stroke na de na pos ayɛ Future Life Smart Food beboa afei de aye abusuan kyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abanu
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ne hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Ewio Enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nka Volta Drill ale medie ono mo ane tuye efidugo ni minya wo hawo agaga motita obi no mess na ukokoro we pump installation blow pump service no how ye befa ho obesi so na se ho ya wo anyem afro obesi intention he said agaga motita obi no mess na ukokoro we ukosunyane techima ne doma e ko na ubukuo motita be he ni koko sisie we your pop pedentambia agaga motita obi no mess na ukokoro we ta wa ni pa ni and 0266 432210 so I chere me Volta Drill Limited ni problem na solve agaga motita obi no mess na ukokoro we ta wa ni pa ni eneyemi eti na wose wo ni ku wo ni pusu ya zo bi ti e ti mo ni ko se na go ti wo ni so shisho o ko bo foro agaga motita obi no mess na ukokoro we ta wa ni pa ni this one brings blackboard is for agaga motita obi no mess na ukokoro ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a ye nkasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumase Bremai DVL ni nchempe ose kwadwo area wa e ma renfio ni padua ne kanea eni yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set
time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adofoni adehye yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasunguso a. Ena wiei mutie yen, ena wiei mo hwe yen. Na wiei Edward Akosi Debra ena odena sem aba betu yanim. Se na busuafo aloko no. Ni nyina ne se omuso odene maami kuma ekogiskedu. Enti omaloke no. Na sebe ensemo nso de wutie bi no. Na ode wani enso fm. Na yebesan aba krachi su bio. Ma bedwafo nso wa ha ena wiei de wonum nso hunu no ene omo beka ewo asebuye ho de akere yen mepa mo chew ya ana YouTube no so Ford Bridge na asem no yama yenua solo ekoho ya yate se yese ye security ahobambofo na ensentrofo bi na ewoso a omo eye adwuma na sese ye kasei sese ye currently sese ye kasei empremprem sese ye kasei baby a eja no hye ehye ye no blue light wo no abrosan finfini na eto sweepy mu no ubetumi aba YouTube ne so sese ya ana Facebook ne so sese ya na waba behwe se currently say na etie currently say na etie say die say na aye say ye ka say na mesre se onye bibia wadum say ye ya friedum free ho se onye bibia wo krumu a free krum because say ye kai die san finfini wa abrosan no finfini ne die adofo ni nyina hye ena abrosan ne nso de na kire baabi a yaye structures no ni nyina hye adane are hosem enti se ye ka sei obaso a obehu ye kwa homa ne so na yesan ani solo asan akokasa oh ai are hopa oh are hopa dia no dia asio ashe papa adia na hye enti ye ha no ne ye ha nso na ye hwe adia we kura abrosan we wo ma amoho ban a eno nso kura ehu we no o ma amoho ban a ehu hentom otum fara na ba abrosan no so sa odia masolomla fasolomame oba na yehunu arafoni adehye enawie mamen kanfo hepa plus pavi plus boss na memfa emawo na eye enuomiensa hepa plus pavi ena plus boss ya ebenage hebafo ena ede aba se unya bi na se ononomo a eboa ma unipadua na hoden ejina brane emprempren ya ye ka sei adofo ne adehye eduroi ewodwaso ya se wokọ drugstore pharmacy over the counter herbal shop bia mu na woka se wo pe hepa plus pavi plus bossa wubenya bi na wononom wamfa anya kwadwora ebeboa unipadua de pa kire se enipa eya adwene wo well being no ejina yi a nipadua no na hoden jina brane enti se ye ka sei de se stroke no dwe bi kura na de wato form se unipadua na 3D yade bi mojabrusuo bi asikyire yade bi atenka kura ne nipadua ni ana waye mre kura wo mpam infections bi tetewa onua pe hepa plus pavi plus boss na nonom
na wono no mo a ebeboa manipadua no asa agina brane the fearsome three edro no ye pa se bibi ne na wonte ase na apese ono ye kasa ye number eye 0542 778572 ena 0591367898 ofresa homa wiya ye bejo so ye do be kasa na de wonte ase ne akire mu nso de amawo na wi Volta Drill Limited nso eyensuo mu dwuma ne yedie ye tu nsuo se ye ya ye kasa yi onuadofo a wutie ye ne yi wo pe woni e betumi atu nsuo na watu nsu papa e de amawo a eye Volta Drill Limited for onu ne tu nsuo emprempren ya ye kasa yi emprempren ya ye kasa yi se wo ma ona boto na wo ni Volta Drill for to kese a se obetu nsuo ma wo a nsuo ntwada e wo fie ho wadwuma mu ho ukro ni mu ana sa wo pese wo ye nsuo adwuma na wo pese wo nya nsuo no de ede efiri asase na yase ankasa yen ni betumi adwa aboom na yakwa akotwe nsu papa e de amawo ye number e ye 0244 299 520 ena 0266 432210 ofresa na mawiya ye ba betu su papa de amawo se nkwanchefo ni bia betu na sese yensie a problem aba ho ye besiesie ne kama ama eno nso agina ne naso kama enso ede amawo ene traditional Dr. Dawood eda Dawood Herbal Hospital ano onuadofo se wo ba ejeso krapa edane yen kane na Metro FM ni wom no sada no amu ena se ye ya ye kasa die Dawood Herbal Hospital enso edini dwuma wutie mi se wo ye obi a bema na waye mre wadwojo se be obema ni nya dwuma wo ba Dawood Herbal Hospital papa no se apagya obema na sa apagya se wo ye oba na sebe sabre ya ye kasei awo ho aye wodin untumi nwo a papa no se wo de bra obema na pa ho amawo wonso obewo na wafa ho afa obibia wo obi asikire yade animojabroso hawi hawo wampe ho asem wanka stroke yade ne wo bagimu ni nyina ne se obeba Dawood Herbal Hospital papa no ba mu aduro se ye namu yade eye ulcer eye prostate mu hawo ana hepatitis B low sperm count koko bi ana fibroid bi na etetewa doctor de number die oni nenka say eye 0244 886437 ena 0201 681 717 ofresa na mawiya Dr. Dawood nu ankasa beje so no akasa na de wonte ase no wa kirikiri mu nso enawiei na wode amawo na enadai nso time herbal for ene de time herbal mixture eno nso eye aduro ye tridi yade hu dwuma na edie se ye ya me ne wo kasa yi se wo ye obi tridi yade no achew basa wani so tini wo ade yi wo mogya no muawa no abese no abemu ama ababe ha no won mo ababe tenem enti obetenem saa edi nsunsu aso bone ne brew ohonam tumi ya ohyehyehye aduane no nya obedi nsu wanu mu ato wuntumi ne di na obodi mu aye oboho mre unipaduam tumi twetwew na ye wo ya malaria enye yadepa nanso se wunya time herbal mixture na wono no mo a etridi yade no away so wo ye obi a oba na bema na sabe o private area hono ensansa ena agugu so age hwafa onua bibia ye bone entina sa ha ono aba kona koto time HH herbal mixture ene capsules time HH herbal mixture ene capsules so wunya bi na so no no mo asansa ni nyina bayira de kofa asade ne ba ne be yi afiri ama ho ato e be support we immune system no amenu nso agina yie ko be bi eto no bi abenya yi no bi ye number ye 0244 417 669 0244 417 669 ofresa ahoma we ya yenso ye beje so ne wakasa na de wonte ase ne yakire mu nso na ye de amawo awurade fie herbal center traditional doctor mankwa ne da ya nui
na nei se wotie me na wo ye obi a wanya chemato ohaw ewo wutirimu wo de anantia no ye ma fabra bedan awurade fie heba center papa ne sa wo de bra be wura ni mu ne fie ha ye fidada se wo be wura mu a wo be hu se nyankopon ache yade tumi no de wa ha ebibiduro kroje ena papa no didi ne dwuma papa no se oyi obi enam yade bi atena wo so ache ana wanya mujabro so sabe fom yade twere yade bi haw wo ulcer typhoid stroke ana wunti mu twetwen wa yemre wo mpam enioma nyina enkoyie wo ba bewura awurade fie heba center bibia betuto yie ama bibia ye kama kumase krono mbosie red park eho de wo ye number ye 0241 09 3915 and 0549 206633. Okay. Mame sanko adum sisi ya. Solo akwa babio. Okay, ene de ye wo so. Se fatanso se ye wo so. Ye beba ebra no se ya na yaba beje current situation ne current report wa. Cause ye hu se udi videos ni bia ba currently ye hu se baby edin kan hye ye no se say di aka container no na esisi ho enom ne de keke ka ho na ano ho no ewisie eni ejani bi enso eni na mu kakrakra se say ye ka say di na ekoso bio hot sen se ye se ana no ka say de blood mo fa ko fa caterpillar ba container na asise no mu tini ni na go se de ya awo be da na fire service for na tini de for mo ka na wura ho adundum ejana akeka ka wontinti won isabe am no ka say de efide ni wo ho a wo ji container tini bio na minimo ka say ye na nke bia na Ghana mountain John Dramani Mahama e be say e da sese no na ne ka say mo no di tu ja say ko sha ejaya asiye ya ayawe ho sem yi pa nti obehye ka woni ne mpanifo kaba boa no ahye na antorenchama womo wotimi aboa na wotimi aso ano kakra nti woto oni NGOs for ane natbuko bekasa no mapanyema kakra abre adesia omodiama asiye to ye no die futu koma market fund say omunhye na se wo ye so a obeja kwan se de be ya ekwan ja sisi to a fire service obetimi na kwan ewuram efi say obaye no fire service so abona mane say ombeduru say na ejatom no munya kwan am befa so ewuram anu kan hu bi ntina ema eja ne se ntina na Krobea ka be je o sha caterpillar no aba oji container ni nyina bu say de be ya fire service so ndeti ewuram no ma bi shop na aka won fifi na eja no da so dem se ya no ye wisie anase eja na ankasa da so dem wo ho sa inside the hodo baby a wugina Fort Bridge ne so a wo hwe hono hono se ye eja no da so wo mu ana wisie na eja na wo mu kakra enti na ma pila ba se le jebu na fire service wala ti menya ko yakọ menu kakra akodum eja no. Okay. Na eyi sa baby a eye bayifuo mu ho ne emufuo mu ho na wo ka no ede na aba so ho de yatumi adum no ya contain ama sesi ho de adum ana ho no de matumi adum dudu na sesi ade aka shop be ni no pe ebi na de jane da so no so fire service from da so biso a amu se so betumi adum da shop ni no na aka no de se de amu fire service from da so da so ha ba mo fo be na wo ha se do be sha okay, and this is said ye betumi akase eja no a adi mu afri anopa ahomachi be no numbre mu ba abedu sabe ano abras pa meboa sisi adi ano abras pa eyesune tenkan. Okay ni enya ne ntia sa for bridge don so amanfo akogu so wodi wani kwa hwa no sai na tie wo mu gu so ana wo masi ana wo no mu ni so saa sisi adi edu da sit na so de ba do na sipoma omo chende omo be je na be bia caterpillar ni din nyama na go ba caterpillar ni din containers na go na honi ni o okay yo yate ni mu
ɛne bibia ni a yɛbɛsan ba bio yɛda nyame ase nso sɛ esi ade ebrase Ghana mampanyini nti sɛ wɔkɔ ana wɔda so wɔ hɔ also no the duma ewo abra on say Ghana afibia yebia endia say de beya eye weather forecast na asesa no first no say nke dru December mo anke yawia na edru ayia epumu kwa anke so to kontesi asesa so si obedi duma say de beya obiri ka kuma nanka Asante Beba no ya asesa so bedu no say actuation we aba ne weather minister ba ebe share because am no ka say de Ghana mampani was free akwa aka fire service for no show umbedu omuduma adum Ghana ma bibi aso na akwen. Okay, yate yada se adofo nimu da so wo ho enti bibia nso ni a yebekọ nimu ho ti sesi ade pe de ye tie kire se ano brase ekade ibi abawo ekade ibi aba amanfo sikashie ekabawo yeah amanfo japade ahye bosia nso ne yede ya adwuma wo kwan be ne ebefa so a ebetua ehone asem no nyankopon mo ayen adofo Edward da so ha enti wo krache sabre ya wo temanim hai die pa na wo pese enyamo a de na apese enyamo a si ade adawul manga se o to nsafre mabusia fo no mo mekere wo de yen mo mekere me de edukodi nti a mo de me fast akwan so e de kwan wo se kwan ben no kwan no naka kwan ben no de wo e fast wa mekere wase kwan a me pese o mekere me se mentia se omal lokum ya mtifia mikoya adwuma omse no mafidie ya adwuma mkwajiska omse no eno mentia na obi se no a wa akona kokonipa na adwuma afidie ne wode wode mi ankasa me kɔ hɔ bokwa omse de kɔ hɔ boy ne fasika mame na ska ne de ma hwan me ne odi machi na gidi won na gidi na wo ye de na adidi se me ametuminti tama me ya adwuma no ebi wo me ho a minimati modin pa se bot modin minim ye ti amanfo ne mauska enti wo be hwan ne ma o keska bai madam fufuli on ne ma o keska ti ba wa ba ha nyina ne se yemfre wabusuafo na de enti o ma loko no o mekere wase se si o mo se o ma bio nti ye de o pesa ko ba bia pesa ko bia o mo se o ma bio ene menyanti ase se de ho na se boy na afidi na ewon ho no de adwuma no omose mekwajiska na mimi free ho no mako baabi foforo ama o moni moni mako di baabi nti sanyi monyam krombe so mbe kire me Edward wabusuafo aka kire so mo de wo kwa yare sabiada mi ankasa mom de menyale onyare bato yare o Edward o mo an ndem nam kwambone so na nsen yawo bra wanim wo yare o Edward ewodim wa adwunu mu hawo bi ya bawo so ampao sana mi huno never sesei o de wo hototo sesei ne first ho a wo hunu wa wo ye tie na me kire wo se first one na tumi ni besane no sana mo de ye me bet enya de se me mesa makwan ma tumi na sa control me bio because of say first ade ne sane no an ne nkebeboa so eno ma ya de manam no so a se ne nyina honso na ma mi hu se wo nya fine baby how se say ya oti hoi de wo hia pa yese esese obusuafo de wo hospital psychiatric hospital no mo hwehwe wadwene mu mawo because bibi ya ate bibi ahame sesi a o ma yese bibi ahame mo na de menam no so de mo ye metia o mo ye nyame me hunu nyina sesi ade na o mo ye me hu se wo ye sei o tia sesi ade na o mo ye bibi weka wo tire no so bra na ka kire na musumnum de meye uti wo sesi e o mo ye den bibi weka wo tire no bibi weke mi pia na musumhu de meye upia obe ye den o kire me upia obe ye den yo uti we die na e weke wo tire nim si ye ho obi asoja wo tire no obi okay nipa no no wasoja no kasaguha obi asoja wo tire nim sisi ye nipa no wasoja no na wo so soja ndi aye den aso wo se wadwene
ntimi so me yama no aha nti na ya na wo yese no yese ya nti wo ye nse ya wo ye ko straight nipa kro me mo obi dini nipa kro no yesa de na be ko no straight nti wo te ya nyina wo yese nyina no wo yi ko no ade wo wanya tumi ana tumi anka sa de tumi sane na nipa na empa de pentra nipa mpa de pa me nada tumi sane nipa na empa de pa nti wo tie wo trim hyehyew se ya soja wo trim de hyehye a de me sa to se ya ne ko nipa kro no ye na no ha no enti apart from eja na omo so wo trim no omo san ye dan biem ene efin na no mde gumi se unim omo sheda se mbaye no omo ye ya na ase tumia ne dimati na no de ne enti no omo tim omo menua ba maame ya na ha me Edward sinia menka se maame ya ha wo ti hu ya ankasa no bibi ha wo bibi ha me jitum ni amfa won ko hospital every bibi ha me sinia ya we di anke amfa ne comment ya ha ya psychiatric wo donko bibi ha me sa na tie mon frère abusuafo first one na 2 minutes besane me se bibi ha wo bibi ha me wanya adwemu ha wo bibi ha me o ma yesey me ma yesis o yere na woni na wo force se ya no o da so ne wo ho enti die enti na ma uja na on ne ja o and ya check see dia almost be 3 to 4 years wa for ba foforo enti 3 to 4 years ni oni oba nchiada oh say ne get dia me fa bia am ye aduma me fa bia no me dia o fa bia no ja say me fa bia to me ho so ne na tena ne dia ma no ho adwene ne hia me bibi ha wadwe bibi ha me sinia me se bibi ha me se bibi ha me adenti na ogima chini some so me ni padin kita ho bibi eni pa me se se bibi ha me bibi ani ho oba de acha me o mu se chire no mu work na me pie se ya me zum nim dia enti se wo pia wo be den dia na be ye chire me kakrai ma me pie wo pia wo be ye eni pa kro no wo so se ja no so we ja nka me be yi me dia homa be so no me sisi ya mu bia hu se yes sisi ei kam chire wo kadi ahoma be so ne mini sisi ei nipa na nya ya enti sisi a wajai odidie wadum ja no odidie ne dum no se ne enya ya de you tumi ankasa power ankasa friends power aye duma beti abusuafo ne empa de pa menka sabiem why menka sabiem menka sabiem mon frère na abusuafo why mon frère na abusuafo so wo hia o mo wa ha aha enti mis odi atobo odi asem abedan ye ne nim kwan ye be fa so ye be ye oba de achia me akra it's over me no it's over me ono no ka nya wo wo de enye over and never you know de enye over why wo de enye over ati aha wo say abusuafo na campo omalako say wo mama hunhumu asem na wo kan na say ni so say no ade no aye both spiritual and physical nyina because physical no physical na ne de hen isi adwuma mu hay say adwuma wura ho de no manager wa na ise bosume so a na wo ya adwuma nti unko de no manager ho nko diska so wo kwa ju pay wo ne so wo de a wo kekan ni we de ense ese me kiro say me so mafidie ya adwuma enti afidie ya adwuma no so eno na me didi ho me ba yere fu amedo mamma no mkofo mo nyina mo chesi mo no masan abafie nipa no mbo hye nyina wo ho o mo chesi honhom ana ho na mo wa sebe no die ni ya adwuma hante ne sa pepepe ne hante so afidie de na esu nipa sun ene mponkyere ne awowo na hante wo ndi o kwa afuo mu so amama na be chesi wo asema me kan enya achini o me wadanse fo ho nti me no ka bia dabi enti na me pese me hunu se eye sunsun mu ana honam wani ye pese ye hunu sa okwa afuom ho na de na le chesi what you say o mu ye sunsun no musan lock no ma lock physical okay sunsun mu ne de ye hunu ani so no ebi ni say ani so ne bi ni say se metiwei adiache esem koye adwuma ne manya bi di ahwe me ma koye adwuma mutimi kosem che nipa ne say ma ne mfa nipa na adwuma afidie ye adwuma ko jiska man fa sika na ma no so what you say ana honhom campo no so eno so ye say network no me makoji skadro to mi bia bakrom o mo nanim
a ɔmo hwehwem ɔmo a ɛnyɛ mea ɛnso so sɛdeɛ bɛyɛ ɔmo bɛka ɔmo de no kura bɛto dwa no ɔmo ntumi mfa no kura no to dwa mea no mpɛ sɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo yi gu mi so ɛhe fa na nka akɔgye sikaduro no owu na mebisa wo ɛhe fa na nka akɔgye sikaduro no mede menkɔgye sikaduro bia sɛ ɔmo nanim nti yɛnyina ahyia wɔ ha na ɔmo akyerɛ baabi korɔ krache masa sese yɛ adeɛ na ɛhaw no afei na ahyɛ ase o ɛbobɔ wɔ wadwene wonim hye menim hye wofa red menim 229 asa 225 no fa bi ne nyina menim yɛ wonim nsa nom nsa deɛ na me ɛnyɛ mɔ wonom ba nyɛ mɔ ebi bosome miɛnsa ne kurafo na ayiya na ne 3 days ya nam kotwa kakra awerɛhoɔ ne nti awerɛhoɔ o sese ya de wuhia ɛyɛ psychiatric hospital ɛsɛ sɛ yɛde wokɔ baabi a yɛhwehwɛ adwene mu afei na ahyɛ aseɛ mɛsrɛ krakye abusua ɛsɛ sɛ wɔ mo tena hɔ a ma ɛgye nsa yei tie ɛnyɛ yadeɛ okay obi ɔbɛka sɛ yadeɛ bia ɔboa okay wokɔ yɛ village hɔ a nipa wo deɛ ɛhyia wɔ hanom a saa nipa dɔm no wopɛ sɛ mefɔ mu din ma ɔma a obi ɔma san sogya ne bi ma ana na honhom bɛ na yɛ na wosi esane honhom ni sane a esane a onkasa yɛ mu wotaka honhom ni sane a wotaka bibi sa ɛyɛ de honhom a sɛ na naka mekyerɛ mu hɔ na wo ɛna sɛ mabusa wo de ma mentie o to aso hɔ ɛna ɔde kɔfa ba bi foforo so ɛdu de mabusa o ti mabusa yɛ honhom bɛ ya me ntie o so nti wa ma me kwan sɛ me nso me misa wasɛm ɛna mabisa wo nti yima no honhom bɛ ya na wo si esane a wo mo mpa den no nana o de tintini ntitie mu mesrɛ sɛ enyina ehyia wɔ ha no ma abusuafo ni hyia da mi na me bisa wasɛm na me bisa wasɛm unyima no dia wo mu hyia na bɛ de wo na wo yi ano akyerɛ wo ye kasa sesi ya waka na honhom ni sane a ɛna honhom no hyɛ ase sɛ sane si ya na ɛteɛ honhom na me bisa sɛ honhom bɛ ɛna ogye sɛ busuani wɔ hanza honhom bɛ ya aba de wodi mesrɛ sɛ adeɛ na nkasa na mdi kan ka kyerɛ sɛ ye na napanya no na wo tumi bi wo fi hɔ ada hɔ akyɛ so nti mimi nam ne nyinaa no mimi ba fi de mimi hu yɛ ɛne de ɔmo ka kyerɛ ɔmo ka kyerɛ mo fi hɔ ne sɛ fi ɔmo kwa nam te wo de ɔmo ka kyerɛ me ne sɛ na oluman no ayi sɛ me na mi bɛyɛ de me be take over di adie tumi no ne yɛ tumi bɛn ya akɔnfo tumi bosom tumi nsuo tumi me na me be take over ikana wo bɛkɔm ɔmo tratra ya na me ni hɔ me ba ɔmo hyɛ da ɔmo mama ne so hu ɔmo tratra ya nye ye me nko a sɛ me nam nyina oluma ne di machi so itika na ka bɛfa suma na ade ayɛ adwuma mo ɛna ade ne sane ɔmo anya abotere sata mo na we keme me tie makɔ etira batiri bɛsɛ de hɔ so kama me kwa mkɔsonya na maba aduane no nsuo no honhom ne hyɛ aseɛ no adeɛ ne bɛ hyɛ aseɛ no nsuo no aduane no bedon mna no manom so kakra bi no man me so amente sɛ kɔm de me nti sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa yɛ wo nana sunsum no anka ɛbɛtena wo so na de wayɛ adwuma no ɛna abusuafoɔ no ama no kwan ama no ama me sɔle a anadwo no me na empire na na me bɔ so ɛne na ma adeɛ no kɔyɛ two intervention na le adeɛ ne kyiri mpa bɔ sɛ ɛno no o mi na mi bisa ɛno na adeɛ ne ɛsan wie yɛ no obi so ayɛ no ho sɛ ɔno wɔ fa kyiri nwa no agye ama ne ba nti nyame de adeɛ mu obi timegye anaasɛ yɛde adeɛ dua mu sɛ wobɛtimi agye afuru mu sɛ megye ama me ba gold wɔ mu fie hɔ gold na gold wɔ hɔ mba ɔmo tutu ne nyinaa wo ba ɛ what try sɛ de aka ne kan so betu me de dabi ɛsɛ me adeɛ o yi kyerɛ me no ma yɛ ho adwuma ma ho sika na ba de mu ama ɔmo sɛ de me ni bi da wɔn na sɛ die nya busuafoɔ no ɔmo sesa ne kwan bɛɛ so na nti na me so ɔmo hyia wɔ ha de wɔn bia bepie ɛkwan bɛɛ so na ɔmo sesa no yima no e man komo yenye de ase de me ni wudi nkomo de ase on pem asemi
Krobea busa wasem do bebusa bia na wayi ano me nko me busa wasem a eno je se da broko busa na na no mansa na obi ma no wotimi gitenam na wadwen ho no ansa na obi ma no oba de akura owura ya asem ye ho abusua no eyampa se bosom bi wo fia eho ese so wo mo hwe ne ye because enioma bi wo ho a se wo hwe ne soro na anhwe a hwe ne fom krachi utie ne nkomum ene ne nsem bi a oka enioma bi nso ewo baby enioma bi nso ewo baby but media still me da so gina so se krachi bibi hawo no na bibi ani ho ya kwa me boss me ba cho o ma me no papa ni atiase ba cho wan ya kasa guwe me ba cho wan na o si uko ba bi na ade bi free nam tofom ya ade ba ya mo se tama na me ko adwuma na me face sa problem no am de 2 million anim no no de me okay say na damfo bi ho ni kuna damfo bi ho no o so ba be fa me na o de mako nipa no nti e ko ye na nipa no e wura dem ho na de ni free me na nanim ho to me ho ade kro nti wi na me sa kofi no na de kro na san yi to man san ho na de kro na babia o mo de ko e na e sofo ho e konfo ya malam mo ye kremoni na o ma o bibi se be ya akwankyera na o kyerɛ me akwankyerɛ bi sɛ menye na o mama de bi sɛ me kɔ adwuma na me de kɔ bete front me kɔ adwuma bi me fa fidie nkɔ yɛ adwuma akoe wo nko twa adua bi a ye ntwa de ma twa da bi o machine ko sampo nkyerɛ ni nyina tumi pie free enya agudie na video aminim na media agro so we say o kan say o beka say agro no aha me nso me ni agro obi a utumi start o machine na esu ni person de wonya sure say wakotwa dua bi a ye ntwa wako forest anajoda say adwuma na me ye adwuma na ajo na ye na anajo wo ko utwa dua na anajo a wan hunu hweda David wan hunu hweda wan ko twa dua bi a wakasa hoda na me ja so ntimi mami o tumi ntimi mami me kan prenye prenfa edi eja kaje ti eja ibi ebra o start do ma aduma no ebra start operating akotwa dua bi a exercise wan ko ba bi a ukoji bibi se wo de bo ho ba na wo de ko wura ma wo de abutwa nua no ahobambo okay kai last most stress no dem ko guy bi ho apart from that okay no ma wo den na wo de ye den say on say o ye adwuma bi ho na forest for na be pio so ne ajo fidi ko eno na ma me ko no nam si sana wayira e ba sana say e ba sana say bibi service ya ada say fidi no be say ana say so won dem tire no na wonu obi anya kasakasa o machine ho ana say occupy obi nua e ma kasakasa bia ma montem no dia bia ba me ya solve atwam sa na awo na ya mo free na mu no uhu awo kro mihu omo kasa guwe ni mihu omo uhu omo na wo ye de yi on free wodi se ade no wo ho ni wura wo hu se ya so se bia o tu mi se si wo si abo se ade e wura mi se ya ko mu se wura mu kwa na masom se som mi de ni se ya som se ya na mtwe ade no beba na wato se ija so what ase afedi free wo wa be yeja da bi o se me se wo uyi na Krobea o pese o hu mitirimu adwene nyina beti nya nyina menya da bi me se uyi wuti wazisi yi so bi me torture se ya se eja be wura mu eja wura mu nti ja bia wura mu da bi o tu ja na wura mu se ya se o twi film that's all ya bibi bi se awo no fa obodi o de eja kwa me tobo wo so obi ya da ya obi on say ade enti se si a watuja obi suma ade a e ja na edenam so what ya say e power and the power no wura mu a esa o twi film mo wura mu a ko no na the moment ya power no ye aduma na say tini wura wi di enti se si e watuja na me dem tuja to
manento Otuna be check wa beti mai me pese otuna me hwe ja misra wo tuna say go se ni be dia no ati Shadraka bedu Shadraka kwa aba wejo nana good na umpom to say ya me hu ya mobo de Nyankopon ase en na wie yi mo bedu na se Yesu wo hɔ a Peter Mompaye. Sure. Enti ene Dawood Herbal Hospital wo hwa. Baby anywhere say so kosa wo koje ayarsa. Sanity akra. Ene wie yi ye ne mo ahia mo nkasa gire ye. But say nana ye chia hwefo ne yetifo nyina. Dawood Herbal Hospital sare wodi kan no ye see Yesu wo hwa Peter Mompaye. Say Dawood Herbal Hospital wo hwa ye nkasa yare bi ama be ma kasa ne be mawu Dawood Herbal Hospital ho a oba nkasa me ne be ma tena awo ma enti be ma ne so ojame yare ahodo aka bia no Dawood Herbal Hospital wo ho nti ene fie da bia kra ye be hie omo e wo dwumedie so na ya kai ya hwefo ne atiefo se age en yare pe ena Dr. Dawood ensa okay dia kanyina no de to anamon bra okay now banso a weni beje powerful akra ye nua ba bi a enra oba review na oba e de a wo ba e na akra nurses ne woni e ba hospital o nyina na obi ehwe no the way na wesi aye no say typhoid fever hi akra oba ye no wo hwe na obisa ne mfia na say wo hwe na obeka say bi a wadi be 78 years wabo abre wa mo no akra na enra lady ne baye no chese eyo obi anwa they were we see asaya from I come and akra oh Dr. Dawood ye adwuma powerful Dr. de habani nubra ye adwuma good lady ne baye obi ani age so who ni before akra na say the way we see asaya no wow in fact baby obi ahwe bia de hia ne so obetu anamo aba good so utimi banko ade a ene on sabe ka de wo hwehwe good because Dr. Dawood yobi asabi opedimpa esen sika akreduru brebi obi timi ba hospital ya de ode beba no obedi life so a obeduru ono aka kire doctor se bi a mani ena me de ba na Dr. Dawood ahwe say debi e hade yenhwe ni yare ko bia fofra ese ni yare na Dr. Jessica wode ye consulting na de amana se wonko wow akra nokre eye sense ye betwa ntro na ochene bi ebre bi beba nipa enka nipa ho bio na okohia de ode ne ba asase so na de ode be ye wa asase so no waka ho asem because Galatians chapter 6 verse 5 was say no bi abeso no anade so sure enti Dr. Dawood adwuma de onfen de agro be ma bi hwe sisi a na wo ka pressure asem silence killer yade akwasi broni ya science ye de kokko atwere say ye silence killer ekum din hey betima ba onipaduam na wuhu say wo pressure because ye nta anko check up ye mu bebre nam on kai the last time crow far hospital ko check in pressure ko check dabi na obekọ hospital agise bia wa yare serious ni bi ofa o I'm right here bit me did commercial every day me ho adin o me nyare o bra ada o de ye beka no ho no akra pressure ni ku nipa baby obema bia no oba bi hwe ya na wo tie free bia no brother wo de ba hospital ba hwe oni peduem okay pressure ba ku pay akra eba e de diabetes ne nam moja broso ni nua pani pa ne esichiri ade enti obi o what pressure bia no ko hospital ne diagnose na obo say wo diabetes yes and na diabetes ne pressure ne ka bomu a ne nana na say the otwa to okra is stroke or the bebrel oh straight hey any the easiest way a obi betime nya stroke e bre o wa esichiri ade o moja broso wow so we esichiri ade e wo moja broso a mesrew
nye say ye come na you but obi sa doctor bi anasa opa ye checks na hwe said that wa mo ani an na ho no wan hwe entreat anunum no anko hospital am ya manage am wa akra that ko ebi e be kan o kam ebi a wo be kwa adwuma mu otena akwanwa so say na aka no obi koda ade e beti no anya stroke yes hunhum yeah akra many are sick but few are known yeah ya ninam ho bebre yare ba kakra bi ne nim say yare we pressure yade e ba wo so a edit pai brew yade ba akopɛ edi anisubre nam yade ba akopɛ betima mu adwo so bebre obaka so prostrate ne ho aka yade ba akopɛ ma bema sebi obi de aye nsanom de aye nubone nom man bi oba wo se doctor me kan ne ma asisi a metimi nom a because ne bema na wu akra wo se wa anye saa aya na ne nikan yo to me wa Dr. Dawood catch ne say daddy ebe sure akra uku ade twemu ya mine by review wow now buy odru wa no che a doctor say powerful o che no say wo bema mine no akra wa hunu de wa hunu eh Dawood Eba hospital enti say yade bi wo so a mesrew to anamon bra mesi ani yare nkwa na Dr. Dawood nhwe so pressure or diabetes say stroke na nya ba enkechi wo de fa nipa ne bra fa ne to care mo fa ne bra it me do obi ba kra o hwe nipa mo bo ya na wo say no edu ba bi na hwe se de nipa bi ye kire ye ho a nipa mo bo da kope one day akra nipa mo bo mo me nsusu nkire ye ho sure na sa wo wa ya sabia nipa brabom bia ba mienu e wo se wo ta akọ ho anase wo mu a wo de afibia no akofa wo ba ko hospital emergency na ko prison ko hwe de ye ko so obehu se nipa ense hwe sure akra se bia bo ho den sin nipa enti ba bia obi etie ye bia no onto anamo no mra okay obi da wo ntimi na dwen nyina ne se hunhum e na obi ye ne sa obi da sorry se ya akra se ye de ma na abobọ no ni hunam nyina ya ne ya oba Dawood Eba hospital a Dr. Dawood se o wa dagie wa abotre e de bibidro krogen bibia mfrem ene de behwew eti oba obeboa wo ye bema nya adwuma kra ade ne mma na homene so kra akra oba Dr. Dawood se mema ne se apaje yeah a peja sure enra me call one of your sister stations me your program na papa bi was studio no abawrem post ne se na also the wasem ne se hey Dr. Dawood jai a peja powerful akra your number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra doctor no be kasa okay be me ye de raba to be mem ye de ahye ana ye nyamfa nhye o ba Dr. Dawood be boa ya hye o catheter o be treat ye be yi empanifo ni bebre e sofa be say last week many guy be for ka be 32 years na onama akra ni container kura na sebi ojon sofa asane raba me hunu say wiase emfa woni akwada na be yade ba sure but GDO sure brother would have hospital duro wo ho yeah what Dawood Eba hospital the onim ne nim good the onim die obetena ba bi agechim yeah say yeah nem yare see nem yare abua ma wo hye obi a wo hu say won hu o fe akra powuram hwe na bi yakwa ozike me ba Dawood Eba hospital me ba ba ji aduro nam se de na asie o se bra ade ni bi aka mi o se de ade my baby emfa akra say syphilis gonorrhea hepatitis B brother Dawood Eba hospital ye nim de eka sure obi o a wo gonorrhea pane ni bi and so still
Mmoa no da so wɔ ne system ni. Obi a wɔ syphilis panie enso still de ekɔ ana ekɔ. Awo ho ayɛ den ama oba a etu atwa Dawood Eba Hospital. Ebe pa ho. Yeah. O boy anedem. Powerful. Dawood Eba Hospital. Oba Dr. Dawood beboa o menu aba say ye fibroid, say ye nem yare na esi awo no ho kwan, ebi ana awode na no aye den. One be mesia mu ana nsuo na sen aba ni nyina Dr. Dawood say brejo so krapa. Okay. Ejoso krapa kani baby ana Metro FM ono. Sa abrosan na mu na Dawood Eba Hospital ye adwuma. Ekwan ho pe. Ekwan ne ho pe Accra Highway kwan ne ho pe. Sure. Ye adwuma Jordan Kusememenda. Okay. Doctor numbers ni e prenason. 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood Eba Hospital. Accra osi dua mayare say Dawood ointment nso. Ebi eton no bia. Fatwi ebe ko ona okro no. Enra Asem go to hwi yo. Oh, kafra nana. Yeah, bete toy. E na odi atwi. Na sabe to sa pem ho. Kai. Ene ehu no. Nti ye no nam si ye. Bibi wo fie. Na ne ententem me dware wie ye no na me te wantement bi na onim one funny thing me sra no ba bi alam de sra me sisi no eh ho hia she me di me sisi no the sra me body no na me to ho no me die oh die yeah me die me die oh Accra Dawood ointment na ye do and then the capsules no 3 sister capsules no I just want to pharmacy herbal shop baby eto adro bia okay okay also pe Dawood ointment and the capsules okay na ye ko na ye nua be me yasem yi obi ti a onfa mu abapa sure obi ka se bi a hwe se utu anamon bi adru ba bi a obi ntimi nya bibi a don't blame the person it's a whole lot sure but the atu obi neno fatu meda se Shadrack Monica sa ane awiai ensemo a onso ode abesom yei ane awia obe fe Dr. Dawood onene be kasa de wonti ase bia no obe kirem enso ede amawo na nadai Jacob Ajenim Boateng aka Professor Kokoto Koko owo uteke fimfia ya nei wanya afeko edi aka onfie ho ene ye wawudei yensire nyankopon ni nhira ni nsemu nhira na ho bambo nkwahusan de sefata we ya de pese so de ma no onfa no mo happy birthday to you Kwame, God bless you afei awudadie mu nchia nkɔmawo ye frɛ Kwame Asare dodo na frɛ original grammar police officer wo MTT department zongo ya na awo na nei Kwame wanya afeko e de aka onfie ho happy birthday to you original grammar nyankopon hyira wontu wonkwanem na wontutu anamon enso mfansiye God bless you afei awodadie mu nchia nkɔmawo Ellen White ani wudin Ellen White ene wanya afeko e de aka onfie ho na odofo papa Coach Apia Matthew Apia ware ose ene ye wawodai ose nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you White we cry isne you know share to de bia wa nya yi a wonya yi o ye yi pa utumi nya yi pa nso e de yi ene Jarinas hebafo Jarinas heba mixture no a won de aba no adofo ejetu ato pa se wonya bi nonom na atri di yade na e hawo oni pedua nyina yie enti yade bobo basa ni nyina abekọ se woye oba woye bema utie mi wayem mrepa wusisi e kane ho a na enuome hawo Jarinas vico mixture na no so nonom
nenyi saa sisi yade no emfam free ho amayeb herbal shop ewa aboabu station ye ne distribute sa aduro wi aduro no amanfo di ho adanse enti se unya nkofa bi nton ya Fred distributors no amayeb herbal shop for no momro bi nton wate on number ye 0538484411 ena brema UGC baby a DVL ni hona ho na Jernas Heba yenso yewo your number ye 0241814677 and Sister Spices enso eye ade papa na mekamfo ade ma pa sese uyo bia the spices ye aduane a eya adwene ho na pede ye natural no na wie de ya hwehwemu ahuru se ye natural no Sister Spices 100% natural near will goat, fish, chicken, stew and beef flavors into the open wa chusu fire with piano fire won kwine fire wa bomu na de pa unti bibiase anu afre 0243 535025 and 0279 140 940 oba dum pampa so pizza Roman hell so amene bantima dwumu a ubenya Sister Spices na watu akoton ena Peter Herbal Center papa na woye awo ho adwuma no se wuye obi a sebe awo ho problem pa ne dawo so a baabi a wo beba ubenyu ahoto eye Peter Herbal Center onua no kra me se wode wo yafunu no eba beja Peter wo Feyiase Pentecost Junction Lake Road Asem na make you wusi wo Pentecost Junction pragiafo wo ho wo ka kire se fa me ko papa na wo ya wo aduro no a odo wo beba ho awo no obewo be ma wuntumi nyem wo yire obem wanyem no yade foforo bi etete wo no fa bra bedai Peter honam wani sansa honam naso beto Peter Herbal soup ni bi ebi wo take fm front desk na ko use na bebo Peter number 0543 369993 oba de chiame akra ka bibi kire krachi na busia abusuan menim se mutie yen ye di kan akra afremo sa moti yenkre ya mama mfa no se de munim no a na mom mo nyina momra na yenka mom na yemfa de ne to de eda firi se ba bia de ne da no amfa nto a efrito nti mama mfa ne se de munim no a na se de mo adwen kire mo no a na momra na ye nyina yenhia na yenhunu kwan a ye befa so a ye de ade